obia wonte na woni guso na eja dereba usevu yere akwala ketwa innocent chada ye wo na fei ni akoto ne din Sompa na entina bibi ntumi nsi emanka akwada yi bibi ntunu nwa mfiri ho nanso nyame se de ope na oye ntimi ne ni achinye but ye hye abusuafo din kwadwantwi etro dwombi wo se owo de obi abekọ but eja eni nsu ewo de empare no nanso obi ahokon obefa so akoto ane bofo eti ye hye abusuafo din mo nso a enra musie mu adofo nyina no ye hye mo din anopai yankopon ti ase anopai ye won komodi ne komre nkasa menu akwamra kese ho na ode ahaban mu ede abraye ne ye won komo pi edi kwamra bra on say ye start ahaban mu ye ko afio yeah ye ko afe nti April 4th nti nyame ya adomo a epo boso nda toso 9 na say ye nya afe yeah na enne me pese on say teacher need ya obusa nkola asem na de want ase no wa kire no nti na me simadu no me pese odi bie line no mame okay na Sompa na 3.1 ya kire wa adwen bi a want ase bi a no busa wuram e wo wuram no busa me ameyi wa no because de bia na me kira de esa teacher ni bia na teacher ni kura kira de no wanye nso hwe ana nye teacher ni papa no de na wasua de afiri mu enwura mu ade a me start kire wo no eno a me wo ayi ase wo akuropon ma contact of that ayi ase na sister bi betra me ntos ay ahabam ena me say eyamia zero odi na sesa ena me say akwaya ahabam ena me say nyamia me bra wo say na de menimu esono bra ya o kese ne sono wo say me bra wo nyamia wo say me say ye wa serious nti bra me pese de ma kire nyina efiri asase beka enne dai ade bia ma kire bia kire wadwen bia no bra semadu mo musa me na mi ya no abusafo communication opportunity ane ode amawo wa haban mu eni kwa afini ene edi nkomo wa haban mu toda ne akofa wura bi ho asem ne abeka toda ne atiesi wura mu etisi wura mu a ne abo wura nanka efie wura nanka fie bi ho kra onyini no wa betwam ho sa kirebre ne pramre omu nyina betwam ko otwe mekai se ewu bi si ya osono ewu ye na nie mo manfo si afa ho agisika pa YouTube for na de bra mo ha adwene o se manfo si af she nya sam ketwa ndi mo je amode ya mo nsane me credit kakra oh na nka ye dey ni banyo because announcement na me ye no se de esi a trend no enso ehun sika so bi akra ma me credit once se kwabena oh monya de ma nya fe kwanya de hey yo number ni 0551931931 0548931931 hello good morning sir pacha wonwe radio adom udini ba bia afra me free binin de rahim me ka se fa sankaba okay senior mami tio okay yami shamo ne majuma pa moye oma munya 93.1 Sompa frequency amen asana mo na munya again franchise de bia me pese bisa president say you call holidays and that was last year okay so almost see ECDC more betre queer no itakra ethics kasa okay so the person who say no best started that day and or commentary bi so efa more I be wanting me say na think we are na ko onye part 2 my sa ma me da see and as a return match wasam na okay yati eti okay kwamra be hu adwuma hello yes sir morning good morning yeah dingi man ye crop ona okay say obekire kwan a obi dua pe anyi adekwa o ya dua pa pe ebe yi tira wan tire hello mate senior mate me da CP na te say kwamra e kan pe asem ye hwe kwan ye be fa so kwamra obi e wo so ntinga dem ye mfa course na dot ne ma to ha hello
Hello. Obaima. Hello. Hello. Mommy. I don't know. Pacho Tofi ni o mommy. Me pacho, ewura mo yi no na me frank them. Pacho kwenda ho mommy. Me so dana wo ye wo so no ewu wan kwana ye yi kwana yin sa da me so ye me de pa. Okay. There's one day about basketball. Hello. Hello. Hello, see I like it. Hello. Online in yet. Fakye. Hello. Wena. I'm watching. I'm Siruni. Major Odo. I have the papa, and I can't metro. Hey, you teach young in there. And maybe Mimi have a ground cadre. Could be and on ye, I bet. Or Mouse will be. You may only move as a day. Now, what you man, children see. Into Hono Lampe, or Trim could be on your bed. Woman, swear down him. Medasi pi metima ka cho se wiase kasa me de language me de pa fante kasa me de me nyame sua de MC Rose so wetima ye ho bibia boa me anka me pe. Hello. Yeah. Yes sir, boss. Acho odi ni ba bia friend me free. Oh, me ka se free atuma Jankoba. Jankoba. The friend Ajibone. Okay. The program we are meeting pa tina nyame show. Okay. Ama onim di enkoso. Amen. Na dia me say me papa na oka enwe matem no. Dia me say ne Nyankopon ade sa atomache dia na ma no. Adehwede na me say ade say wonkoso ama ni nimje kase sa no fanchekere. Amen. Itachi o program pa. Okay. Nyankopon ma mu nimje ni nyansa. Ani agen fufuro na de bia no fanchekere ni eme ekoso. Na kakra me di me kan say for the last time bia na me di kan tie mu first no ka aboa bia e frɛ no apese ne ho asim bi sɛ ni cha no sɛ ne esi nante ne sɛ ne esi efa no ɛno so na dawlo ma e kwan da ho sɛ esi mi bi na me nti asie. Okay, Mate, me that say. Hello. Senior. Yeah, good morning. Good morning, brah. Yes, very Danny. Hey, Danny. We have more of a aboa kokobo. I will change kokono. And talk about there no. Almost you wouldn't be the teenage. It is already teenage and I saw the nanometer. Okay, fantastic question. Okay. Me fa be two course na fe de me mrafi na kwamra nyia no. Hello. Hello, good morning. Bibi aboko de. You do bad na say. We are this year back open you SK Bolas. Obuase. Okay. Na manage no bibi mo. Papa kaka me ka che ya papa kwa na kesen say. Ya me hia no. O man ni mudia esusun say. Ka afeda sene no. Obema moa na ye ni mo mudi no. Ye ni pa so bo ma pese. Onuma krantie, onumu pro, onumu oria, onumu dabo. Je papa kwa na kesen me ehu. Sa mo ni nyame enkoso enhia no. Omana do no nkoso pa na ye de ye tie mu anopa awia anwumle anajo na me hia pa. That's CP. O na me hia pa. That's CP senior me fa do twato. Hello. Hello, good morning. Good morning. Tofi na mpacho mu ya de. Arade cry o. E de Christas. Me person busa ya papa kwa bra kasi se na wo kire emowi o mi refo mi di kaka mo ante wo ma sem teki an yi Nkrani. Nkrani se mi me so won na ya ahabamu president intim person busa se Nkrani no ye mu president yana. Okay. Mate. Me da se. Mate. Me da CP.
chief Minia. Waja tum say Mame start with there were the EWCC. Okay. Mr. Tawasuna Etienne. And Crane, ye ni president womb, Nimum ya won kanka president. Okay. Me say, and Crane, ye ni president womb, Nimum ya won kanka president to ho. Okay. Minim se bia wa fa kwa ho nansen ya na se bia won feature ho. En kanka sie na wo ho se ya na cruise bi betutu ye. Te say de won abokusi akusi na wu aka mu a, wo mu tutu ayi kusi na firi mu no. En kanka no wo hema na wo mu no na wo mu yi no de afiri mu. Eye duro pa na ye de ye na sa duro no de men kyerɛ na fidie so. Okay. Nyem se wo hia me na obusa me de a me kyerɛ wo. Okay. Nkanka sie no ye wo hema wo hema no mo ye esie no fa no so. Okay. Nti ono na e provide wo mu ensuo. Wote sa akokono aka bo ho be 4. Na oso. Woso wo ye fita. Okay. Fita te senwura. Wono na wo chef mo nemum enkankan ne wo ohema. Enkra na e de omuni ohema. Nti ya na wa hye no nso. Abusua de wo mu nie. Obi busa ase kokobo. Ye tene ho asem se wode ne to na e kire ana wode nano na e kire. Odomankoma bo soro bo asase no. Aboa bia ni ho wode ne to che. Okay. Nemum eyensem ene ye kan se first no so bi te se bia se wudware na oto nwom a e bia wo maame bewu ana papa bewu enye sa nemum ya no mo mpese ahuru no beko wanum. Okay. Enti se enti ne ye kan se wode ne to na eche no de enti o mo ka se wode ne to na eche ne se wo ya aboa wo ngui enso moa won ho te se de waporo. Okay. Obie ne to no sa no obie ne to no a ebetimi aye kese te se kosua akokɔ ya wo tifie no nya potre no akokɔ kosua. Okay. Na ho no nyina no emoa wo ho. Na kwan ya opese wo kyera akokɔ na wo ye nie. Wo ya aboa won so bebre. Ni mu duro no kura enti se kusie. Okay. Nanso ni mu twen sei no se ni mu twen sei no de ni mu twekyan kusie. Okay. Ana wo ya aboa wo ye kokɔ te se obi a wo nware a wo ni ho aburu. Ni ho aburu pa no. Ase wa bere force no. Okay. Saa no no wote. Na ni dua no ye tenten, ano no ye tuntum. Saa aboa ni dua wo de bonsuom na wonom a, tofe wa chekura na 5 minutes a wo se wu. Kokobo no. Ai. Kokobo. Se wo de ni dua bonsuom na se wonom a, wa chekura ye 5 minutes. E wo se wu ti efri atasefo asati so. Ni dua no ade tuntum bi wa no. Okay. E honam no nyina ye kokɔ, but enye kopisa. Enti tuntum ketua bi wa no, se ni tuntum no, wo be di to ensam ana wo di tunsuom ma wonom petofe. Wona wo se aduro bi wo ho se den, wa chekura ye 5 minutes, e wo se wu. It's a poison wo. E wo se poison wo. Okay. Enti se wo pese wo kyera akokɔ na, wo ya aboa na so kwa akire yie pa. Enti se wo ti akokɔ pampan na so wo pese wo kɔ kyera akokɔ no a. Tofe obetimi ayi nan kakran te se de be ma ewia no ho akoda ne mpana dem. Okay. De be kan wati ase. Ebi efie bi wo ha wo twe mpra wo mu. Na ebom ebi a girl ne maame ne papa no ye smart pa. Na okay, omuna samwa, ibo fu asem ya okay. We waka. Okay. Say bia wa ye bi pa, ebi ano. The boy say oba bi ha, tofi oni. Okay. Kokobu no oni. Hey. Tofi oni. Aboa ho fe. Ohun tuntum na won to na America. No, kwamna so ya beka so okra bi. Debi. Say ya no, ohun tuntum na won bi. Okay, so samokua. Won samokua. Me na mi sa na mi hu no. Won samok difference wo. Amokua dua no ho ye ku ha. Okay. Ena we ntofe wo te wo hall, obetimi abetwam. Unhu se wo twam. Kokobo no. Oti afom a wonte. Sa na ode kyera akokɔ no. Nti wo kwa ni dua no, say ade se ni dua no pagya ya. Ni dua ne to no, obetimi abie ho te se kosua. Akokɔ kosua. Na emoa no firi ho ba. Won sa akokɔ. Wo pe enema ye soso pa. Akokɔ soso nema to se hu moa apro a. Otimi soso sa anti. Wo soso no sa no a. Ya na bi ma dwen ye omo se o kana no no tum o kana to no tum se ya. Na akokɔ fa ho. Dabi na aso akokɔ na no wache no. Okay. Dabi. O pamoche. Aboa we. O pamoche akokɔ no se de o pete se de kama. O de na no mum na echi. Enye ne to no se de ka se kokɔbo. Ne to no de se o pese wo de akokɔ na akokɔ no ben no a. No bie ne to no. Oni. We kura wanyem. Hwe. We wanyem. On se na funu ba fom. E ba fom ya. Wanyem. Enti se ntɔfe obetima nante a koduru nkokɔ na wote hodin na wo hwɛ wo mo. But nyame nso se de wo tia ya mo ahodo ahodo ne de ano din too much. Na akokɔ no so wo kye no a
baabi mienu pɛ ɛna ɔpɛ ɔnwe nam no nyinaa oh sa so bo hu sa aboa bi sei akyere wakokɔ ɛwɔ fie no wawe no nyinaa na yɛ anumefa aboa bi owura fɛ na anumefa ɔkra nua no okay ɔne fɛ na anumefa no ɔne wɔkye akokɔ na wawe no nyinaa so ɔkye akokɔ no wɔ Sompa FM ha sei ya obetumi atwe akokɔ no saa kɔbɛsɛ baba yara stadium no akɔtena hɔ no wagegye adam yeah no wawe no nyinaa okay no wasan ba n'akyi nti mu a mu wɔ afuo wɔ wira mu a ebi a mo ntaa nkɔ hɔ wabɔ apata wɔ hɔ ebi a woyɛn mmoa wɔ hɔ no ebi wɔ hɔ a enye nipa na ewia wadwen yɛ sɛ nipa na ewia wɔ nkɔkɔ no aboa bi wɔ wura mu yɛfɛ na no mefa wɔyɛ wɔkra nua wɔn na sɛ wo ne wɔkra ba te fie na wamma no bɛɛma wotimi firi wura mu ba ɛbɛ foro wɔkra ba no wɔ fie saa aboa no wotimi firi wura mu ɛba wɔte sɛ wɔkra na so a wotimi firi wura mu ba fie ɛbɛ foro wɔkra no ɔforo no wie no wɔkɔ anadwo no asan ba obɛforo no saa kɔpem sɛ wɔkra no bɛnyem wɔkra no nyem nso a wɔnwo saa aboa no bɛwo wɔkra ɔmo nso deɛ no saa no ɔmo nso deɛ enti kɔkɔbo no ɔmfa ne to ɛna ɛkyi ɛnam no nso baabi a wɔpɛ paa yɛ ne ti okay akokɔ ne ti akokɔ mua no nyinaa no kɔkɔbo baabi a wɔpɛ paa yɛ ne ti na ti kɔ no sɛ hɔ na amem no gu na ti kɔ ɛhɔ no na wɔpɛ paa wotumi wi kakraa bi na wɔgya hɔ de kɔ ahwɛ bɛka sɛ bi a prɛmire na aka akokɔ na kunu nanso na ɛyɛ kɔkɔbɔ tɔfe na obi busa sɛ kube ɛna abɛ na the last time mekyerɛ mu sɛ sɛ wo maame ɛte ase ɛno yɛ na yɛ spiritual issue kakra nti yɛ mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ bibi sɛ wo maame te ase na wo papa te ase a sɛ wo dua kube a tɔfe mfa ne sɛ me maame ne maa mɛle ɛna papa ne asɔre pani sɛ ɔmo te ase a me dua kube a ntaa nyɛ yie mate waseɛ ai ɛne ɛdi sɛ me dua kube no a ntaa nyɛ ne mom no sɛ me pɛ sɛ me maame mɛre ne me papa asɔre pani te ase me dua kube no yɛ yie paa de a me dua kube na me mfrɛ wɔ mo me frɛ me maame mɛre anasɛ me papa asɔre pani no obɛgyina me nkyɛn a mɛtu amara na wie no ɔmo mu baako wɔ sɛ ɔde kube no si mu ma me okay ɔmo mu baako ɛwɔ sɛ ɔde kube no esi mu ma me asɛm Amerika wo de tie na hwɛ mfa to ho amede ma wi sɛ wo yɛ abrante na sɛ wasi so na wodua kube a sɛ wo maame dua bi na sɛ wo nso wodua bi a wo maame deɛ no bɛso agya wo deɛ no ame amwa wo deɛ no nyɛ yie saa kamera yɛ wa hwɛ yi a yɛmfa mpem hɔ wo de nkɔ akyirɛ yɛmfa mpem hɔ wa hyɛ no yɛ tam no koraa no ɛnsosoyɛ bi da kube ne abɛ ntam ɔmo nka kube ne abɛ ɔmo nka nti hwɛ sɛ wowɔ abɛfuo na wodua kube wɔ mu a yɛ ahwɛ deɛ kube ne yɛ okay da biaa no bɔn sɛ kube no na abɛ no ka ne hyɛ na abɛ no ka ne hyɛ na abɛ no ka ne hyɛ abɛ no ne hini no a ɛwɔ na sese na yɛto no wodeɛ sɛ obi to abɛto hɔ a kɔgyina abɛ no to na hwɛ adeɛ din yɛwɔ adeɛ tia fitaa bi wɔ abɛ no to okay akɔyɛ sɛ ahoma yɛ sɔ ayi so yi ɛyɛ tia bi rocky fafidie no to me so na atiefo nhwɛ adeɛ ne hini no abɛ ne hini na esi hɔ abɛdua na esi hɔ no yɛwɔ adeɛ tia fitaa bi wɔ ne to okay ɛyɛ ne hini ne bia na yɛ last hini ne ho ɔdene paa ɛna ma abɛ no etime denden okay na etwi nsuo kɛse paa ɛde brɛ abɛ no kube ni saa adeɛ no bi okay kube deɛ no yɛ akɛse bate ni ahoɔden sɛ abɛ deɛ no enti wo sɛ mpempi no sɛ agrada edwa ɛta dwasi kube mu okay efie bi a wotimu no bi wɔ hɔ sɛ agrada sɛ obi na frɛ no o sɛ bi a obi na soma no o sɛ bi a ɔba fie hɔ bɛfa obi o ɔba baabi a wɔta tena paa yɛ kube so okay agrada ɔyɛ spirit obi kɔm no obi som no obi frɛ no obi de akokɔ frɛ no ma ne bɛgye sisi asɛm de akokɔ frɛ agrada no ɔba sisi ayi a tɔfe sɛ ebi a laptop yɛ si mani na mpɛ sɛ ɔba ɛbɛfa kɔ a ɔba na sɛ kube wɔ fie hɔ a obedi ka bɛtena kube no so okay obedi ka bɛtena kube no so saa ɛno nti na mefa ne sɛ agrada kum obi a moyɛ bɛyɛ sɛ 1000 ɛna monam na ya soma agrada no sɛ ɔmmra wo nko a wo hɔ no mɛfa wo mmra ɔba a wodi ka bɛtena se ɛwɔ baabi din no wɔhwɛ mo wɔ study mu a akɔyɛ sɛ akroma pɛ so wɔkyɛ akɔ no wɔ study mu a wo ho ɛkwan ba wo ho kakra bi no a no pa no wabɛfa wo wɔfa wo nso a wɔgya hyɛnsodie bi wɔ hɔ ɛma wohunu sɛ waba fie hɔ
ye wo bo tra bi se agrada ba wo fie pe wo ja saa bo ni bi wo ho wo de saa bo ne nam enti kube no se wo dua kube ni abe ebomu a abe no ta agi kube na ho odene no na wakata no so obetwe ni munsuo no saa na wakata no so na mom sa wo pese wo dua abe ani kube wo plot ba ko so a eya enua kube no mfra abe no wetimi a separate wo mo wo separate wo mo a obi abenya kwan akonanim na mom sa wo di kube no ebe fra abe no a omusisu kakra pe bo se abe no be kata kube no so afena kube no ebi wa wo be bokura no na nsuo nim bo se na haba no astarte yen keten esi wo saa obo hu se na awu kwamra ebi wo nso a am some questions no se ka se edi ni nyina chi a 740 so abo ma me kwekwan obi busa me apese ho asem tofi emu a wawura mu nyina na abo a spirit di na chi pa ya apese apese ya abo a obepie akọ adidi a wo ye bisa apese wo ye abisa ansa na wasikwan so Tofiakwa ni dua na ewo ne to no ewo so a ete sede wo so akasa ye chire nti se ye wo studio ha isa apese twam ya nim ha mehunu sa abo no na etwam no kono nko ani abo a wo mo nim de wo hunhum no ye fire dua bi odi aba Tofi wono nko ani abo otimi kosa adua na se ena ebi abo obetimi asa akọ biem eye kusie na kusie no kura koba se ni mfie ye abosome nson a wache ni mfie no mumienu aba abosome miensa nti apese nko ani abo a otimi ko odi aba ase hunhum bi wo ho no de me nka ho asem wo ya abo nso a obetimi afrosoro be se light pole be 10 na wa wura adua na dukurum so wura dua na dukurum ko soro se ya Tofi na chinkese no sapokupan warriors ohun sa abo na meka ho asem Tofi wo ko soro se ya no na chi na ko hanta eduanum wo na chi no wo duanum se Tofi no osensen ho obetimi asensen ho abesa na wotwe onidi onnom na ohye ho ko ohunu se enipa aba no so a opese wo kire no obetimi de aba wurawura sa tokuro no mu sa se wonsi fom enso wonsi enam se na chi na se kotoko on se aboa na ya woda o ka no aha sa aboa na me ka ho asemi na chi no wodi wodua no mu se ya Tofi na ama na granding na wote ho na ka na ato so se na wote ho but me atra ho sa wodi aba no be wurawuram wodi aba no wuram no ayese wodi wura ha no ayese obese ho sa gise ade etimi yi no ba fom eyeja na sa ja no so wodua no mu se no a na ya na se wuyi aboa no wie wan hwe ya wani ma ho se dumuja no be wie ati na akofa obi popo sie aba ede aba enti Tofi na questions na am say gise oja bi nyame adoma next week na wo de abeso so ama me misre na 7:42 time no dwane ana edwane awusia for president a ewuram ona eda wo ma no na ene questions amu bisae no wato no boase ayi no maako ede amaye no hye nso bosumi na yebewuram no meminda anwumre bia no kwabra kese ede memanti ebebrewo na sukwa ye bedo no ano odin se me catch last week say memanti no baabi enam no ebe kirewo pa se ade bi wo ho a wo deserve se won saka se won sankan ya wankasa fa wo ho adwene na suade die ntina wayi leader bi die ntina area no a wo no wo kwanye nti obi antumi nya ho hwe ade na baabi a mo munya baabi enya mo nan nti eno nso gise yetwen aban area no amowo no ensase dodo a ohene no wo ho no aton no eno nti mo twen aban ansa na aban e de caterpillar na grade aba bedwi ohene no ntimi nya hwe wo ho eno ne me manti me ba cha sa program no ho o mixia ubon say yes wahwera de afedie efuna ni bebie enti twen kwamra kase isi February no a da obehya ase no obete ho asem e wo show yi so omono tof ati say adum nti ati ase ohoye adum nko a ohoye pa sama kasha brabo ne bibebo enjo bebubi onyamre sanete eche we ni atare we no wani mie ya ontimi nche
I was a debia no free Monday, Ecosi Friday, Yana won't 7 quasum. Yeah. They drew memorandum question than a petition. Okay. Nedia baby I am. Because I dare be change your desi and near Rayaho. Ade. Eh, who's a rather an no de bar. I'd rather. It didn't know in fact. I say school fees babam mam scam go to your canteen and tina just every weekends and the afa who did that and as we want to do a year kwesi that I dey be children than na ye de pa na ye de pa so chumu sha so wan kwa djuma so a asema ba Tofia you right ya but na me hear this boss akwaba odifo na ho say Tofinya mi adom. Odifo Samuel hoye. Oh, no ho. I'm say last week ni this week na so tia na chi kakra. Akodi baabi kakra. Baba bi obi aso wo bo adwuma. Aha. Nyame nse na wo ye na ade no emfa ho ni baabi awo. Aha, because baabi am from afa bia no. Wonyum tufu bo si nyankopon di hene wo ho. Aha. Eti ye wo simadu fa say 7:45 na say 7:55 na wo say the segment we so kona wie. Ti Odifo Samuel hour and her dream. May catch or say, Uni baby a wo a back pesisi a no say I am boboano. Jabba house hono a ho NOD for Samuel a war. A friend of aquantre a jack. So we near quantra over to Amenem. Just answer Odifo, my minty way. Yo. Odifo had the boy na mame. Comrade ya bafi ya no. Nyese miso ni se be ni hu. Okay. Me refrain be na friend Tarzan. Okay. And ye be pa Tarzan. Yeah. Se di pa ne wo no to sebe one sebe mo na enti wonnim afuom ompomu masa ara na pese o kasa asem che kwa ready won to dem pese me che se wo se kwamra no sa no ma wunya ne ba bia sa ho omo eh o baby o dia san ya wo no to muom o ne ka bo a ni e dia ma no no o ni e dia ma o da we mu memeji we ho achinye o no ai ti so bi ka se wadi mu asem anya atem ni dia ye kasa dabi no kwamna nkasa no nim se ya wo no to muom etu no odi mu dabi ona Yesu ankasa kwa ya wo no to nwa muom kwamna no o ba ha de ba asem no be ka ne aha kwamna ka mu asem o se wankasa wo do ho akoto amane yenko answer na no be ba chaw mo memfo Odifo number no ntudwa aha ye fo Odifo number no ntudwa sisi a na ebi kura na obi esi Africa mu aha nti osofo mami nti Odifo numbers no na afede ye de mawia na omo no ahyase ebia na otike mu pese usi forma na se wo iboabo ho kra akọ asori na open number ntem na wako fa open na etwo number itu wo flow Odifo Samuel onu be di nkomo na wo be che na kira kwan 0246 667117 ajo to bo ase na me kura me o ha me de matro 0246 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 057 840 5519 057 840 5519 we ne Odifo Samuel number me ensa no mate me ba cho number ya won sa kan sisi ya no obetimi afre ewum se omo wa ha yidi nkomo de but frɛ obetimi no Odifo adi enkomo omo no ma minti o Tofi me da se baby Odifo obi ana odi me chiao bebre minim se baby a won odi dwuma sonko Tofi ene asama eda pronso no ya chia ya tiefo ne ya hwefo de bia asama meka ne se Odifo sama akwankyere akwankyere oto a emfom de bia betra fidie so ayeka na baby owo no so eno na yede tu dwa no manhia ahembobo ano agya ba frie na busua fie ho ya kamfo ama obi a wutie ena no pe ne kwasi ana no pe de bia betra ha yekasa me ye na maye ne manya anye enenam de bia yekasa asem wi
sɛ wotie yɛ nwia kwamra kɛse na sɛ mo kan yɛ ɔde ne dia bewie nipa bi wɔ wiase wonim sɛ wiase bibia ni wiase ɛno ho asɛm na ne yɛ ne wo ba bɛka ɛntra se ɛnka sɛ bibia ni wiase na 7 preduasa mpanifoɔ sɛ bibi ni wiase anka ɛda yɛ ntoprim wankasa hwɛ wabrabɔ a wɔde nam wiase ɛno ho asɛm na de bia yɛ ne yɛka kyerɛ wo eduruma bi wɔ hɔ no ma mpanifoɔ sɛ de wɔatwa sa na onim sɛ n'akyiakyia ɛno nti na yɛ ne yɛbɛtena yɛ kamfo odifoɔ Samuel ɛde ama sɛ awieye papa no ɔno no saa mmerɛ yi akwankyerɛ papa a sɛbe America buroni abɛbɔ n'aba so wɔ aha na yɛka ne sɛ yɛ wanhwe yɛ wonte ase eduruma bi a nipa dasani wote wampa abusua gyegye sika de ama wo sɛ gya wo na wo sɛ Nyankopɔn faus na ɛdai abusua no sɔre ɛdeɛ na free so ba ya ɛbɛte bayra ho mama bayra ɛdai amo ɛno nti ne yɛka kyerɛ sɛ wiase ne na hɔ kwa yɛkamfo kyerɛ sɛ na hɔ kwa ɛti obi biara wote asase so wankasa wabrabɔ a wobɔ no first wo hwɛ a na wo w'anim ɛyɛ dɛn ne wate aba fam ɛyɛ akwankyerɛ ɛntra hɔ wotɔn yɛ ntɔ ho asɛm na yɛ kan yo wotɔn yɛ ntɔ 7 preduasa wo hwɛ ho wafo ano mu san yɛ de bia yɛ kasa asɛm wo sɛ na san ka yɛ dai wokɔ w'anim ɛnso ɛnɛ ɛnɔma nyinaa gye agu ne nyinaa ne yakwankyerɛ woda na wo sɔre a ɛnka sɛ waa wo ne waa na kwamena ka asɛm bi na mɛ mwa wo kyerɛ sɛ aboa bi wɔ nwuram na aboa no sɛbi ne du ɔde bɔ nsuom na sɛ wokɔ no mu a ɛnni bɛyɛ yɛkura no wei sɛ saa asɛm anya ha wobɛdɛ ne wate ɛno nti ne yɛka kyerɛ sɛ biribi wɔ wiase Nyankopɔn ɔnwea wo nte na seda ba ne nyinaa sɛ sɛ wo sɔre waka because akwankyɛ de bia meka saa asɛm wo sɛ 7 predu aduane a wodi kura no wanto obo aso kura benya ho sɔre ɛno nti yɛ kamfo mam sɛ odifoɔ Samuel bɔmmɔden akɔ na so yɛ ne kɔgye akwankyerɛ ɛnyɛ baabi a wokɔɔ yɛ a sɛbi amfa anaasɛ no man kɔ yɛ amanti wabamabu masa ma menka asɛm kyɛw saa mmerɛ yɛte ase a nipa wonya nkwa wie yɛ nka wo sɛ ngubue deɛ 7 predu nsam no wɔtetɛ baabi hwɛ emu nsɛm no dɔɔso wode wobɛka sɛ bi a wode wɔte wɔ no sɛbe waa wo ne waa efie yɛ ampa ɛyɛ dɛn wokɔ fie bi mu a sɛbe mmɛmma egu fie hɔ wankasa wotie yɛ nnɛ sese wabrabɔ hwɛ sɛ na me kura yɛbusuam ɛdeɛ paa na ɛwɔ mu a ɛno nti yɛ ne mmɛmma ɛwɔ fie sɛbe yɛada ne mmaa wokɔ fie bi mu a sɛbe ɛyɛ si fie hɔ no ma mmɛmma ɛwɔ fie hɔ no sɛbe mpɛdu a wohwɛ mu a sɛbe ebi mu ɛte sɛ amanhene nom nanso ɛnoma nkɔ yie wobusa wansi di kura na nya deɛ ɛdɛn onipa na obɛnya deɛ ama ɛdeɛ ntia Nyankopɔn ama wo saa ɛyɛ noma bi na ɛdɛ akɔka noma bi na wonte aseɛ ɛno nti ne yɛkamfo odifoɔ Samuel ɛde ama wo sɛ akwankyerɛ papa wode kɔ ɛnyɛ baabi a wokɔ yɛ ka kyerɛ sɛ wankasa woto akɔ milo kura wonom bi da tin wonom bi da ɛnso yɛ sɛ fa milo fa milk bra fa nkuto bra ɛnyɛ no ho asɛm na yɛka deɛ yɛka ne sɛ ɛyɛ simple a asɛm a ɛne wo ka sɛ kwahwɛyɛ hɔ wodeɛ wokɔ a ɛnyɛ wadwene sɛ bɛ mekɔ yie deɛ bɛ na mede kɔ ne adeɛ ɛnyɛ no na odifoɔ Samuel wɔwerɛ pɔmmɔden tu anammɔn ɛfiri ɛnnɛ ɛkɔsi ne dwoada wɔtena se wodeɛ kɔ wokɔ a wo sɛ wote asɛm no wɔ Sompa ha na kwasia da saa mmerɛ na wote yɛ nti ɛnnɛ maba odifoɔ mesrɛ wo kyɛ me akwankyerɛ ɛnyɛ akwankyerɛ a wokɔ a sɛbe akwankyerɛ biala bɔmmɔden ɔbaa a wote fie awaleɛ bia ni wa nkɔ obi da nko a wokɔ a na wasan bɛtena fie wofi sɛ yɛ kwa obi wɔ hɔ koraa na yɛdware no da yɛwo no to hɔ a yɛdware no saa tam na nipa na ɔdware sɛ sa na hyɛbrɛ ba wonim na yɛ a na ɛduru mmerɛ bi hɔ no ma nipa di nkɔmmɔ ɔdi nkɔmmɔ akyerɛ ne nwa no menkɔ mmerɛ bi a mekɔɔ baabi sɛ anyɛ sɛ mesrɛ ma menka asɛm kyɛw obia wɔ baabi a ne tiri hyɛ ɔnhwɛ ne nipa koraa no ɔkyɛngyi sɛbe wabrabɔ ɛno nti ne yɛkamfo odifoɔ Samuel ama wo sɛ kɔkɔgye akwankyerɛ ne ne hefa sɛ wofiri nkɔkɔɔ ɛba firi kɔnɔnwo ba ɛmmɔ mmɔden ɛnka sɛ wobɛsi kagyetia bɔ mmɔden si ofori kurom anaasɛ anraga junction wode odu hɔ se manhyia wodu manhyia the whole Kumase traffic light a ɛnyini paa akyɛpaa ɛna ɛwɔ manhyia because of asase na asase konkron ɛno ti biribi a hɔ bi ayɛ wode oduru hɔ no ma so pɛdifoɔ Samuel obi a wotwam akorakora wotwam mo so pɔ sɔfo a ɔwɔ ha odifoɔ wɔ ha no a ɔma akwankyerɛ no obi a wotwam deɛ wɔbu petro deɛ ɔyɛ nkonnwa deɛ ɔbusa no ɔbɛkyerɛw kɔ hɔ kɔgye akwankyerɛ na hɔ na akwankyerɛ papa wɔ wodi ɔtɔfe memsɛ menwa wɔ bi kan time no kranti odifoɔ ma mentie wo so ɔsɛ ewiase na ɛwɔ no adeɛ bia wɔ ne mu asoɔ adeɛ bia wɔ wiase bia wɔ ne mu asoɔ eti sɛ woanya mu asoɔ no amfa nkata adeɛ no so a sɛ antɔ mu a ɛbɛboro so na ɔmono kasa no wɔso obi se machina akyɛ mananti akyɛ adansi akɛse a ɛkɔ so manhyia hen boboa no
Tofi ebro adwene ne entiase so wana kwantu oma bre wo ho oma nantia bre oma china bre oma kwa meziam yerufi so many times enne omukuta movie sa omoko wode ope yefunu awoba na wachine yetwa na ba enne owo ahenasa enne ntafo odifo Samuel menhia hemboboa no ejaba family house efri adwada ekope memenda enne ne nyina papa ne tenase sa ye tie ni din na edin ne se eye akwankyere eja ohaw ne amane a atena oso ohaw ne amane odi nantia chefru mofra bremu efie na wutim no oba nkwa awale efie na wutim no be ma nya adwuma mane enyeyi efie na wutim no enya ade bia ye mpuntuo bia be fie hol ma ejina ene ne kwamne ka no wose yedua abe ne yedua kube etifie no abe ne kube simu eti ba ko twe ba ko hunsuo abusua no eye maame mienu ma but so wo hwe a ba ko de ekoye ba ko de asay mam oti hono o yeden papa oti wo yeden sole bra manhia ahemboboa no ejaba family house efri adwada ekopem memenda odifo tena na konwa kasie mu na wahwe nyamemma wahwe wo nsem hwe wo so na waka wa hinta samacha no de ano kumasible no amawo Tofi enano yawada no man bi eba honum me de oba ekura na mani apa no so okay esan say ems oba honum ache kakra okay na ne tibia na wode ba honum ache kakra no enye sa tibia na wode ba honum yawada na nsesan aba menhuno okay menhuno meti honum na oba no obetena ase na yekobusa no kwa so okay wase sofo onkai me na me say wen kai wo okay nipa ne dos wa hanum osisa maybe ne mama mienu nketewa 14 years ne 16 years de ne ba ya na odaka mu an wote mudi ne begina store nanim honum na wa na aba betwa me picture on man ma t-shirt dia na man na ya ne na ko wontimi fancy honum a oba ye wo bo no widie nyina ma no abetra obusa se me nkai no because me dem so kwai no kura no sebi wakwa kogu okay se ya bodua wafu nyina hoho na nyina tatai entrance mu ye di nsuo ne bodua enkotre ba bi fam paibo ubewu okay 93.1 obi di edroji wukunu wadi bibi na ya entrance nya paibo obeji no bibi wo baabi eti baabi biara wo no me ka chew say de onamu no brane ahwehwem na yehu ade kropotia edisa ohaw ne sa amane no abo abrabo so na se yehu ade kro na edisa ohaw ne amane no bae na ye benya ho pomasible se wa hu baabi ekro ne da untimi fa dro ntale so abi o de talent chen kwa ba no eti number no nie okay baabi biara wo no me de number no tu dwa okay 0246 0246 66 71 17 17 0246 0246 66 71 17 17 050 050 45 45 88 454 050 45 88 454 057 840 55 19 057 840 55 19 Odi Samuel Mate Power Ministry medasi ti omo no odi so sebe ebeka ne se Jimmy Kruma me ana Jobi Kruma me Jobi ire mame onye se no na ode kwa dia so san efiri dwada ekosi fiada odi fo onya sorry on dia kwankyere ko wa sorry bra wona uwia ko wa sorry okay tough yeah that's medasi pi omo na Samoa ene odi fo na ote omo nka no medin edit Tofiakwa free sabre eko no ahinta sembre ena asoa yede ebrewo ahinta sem sia ma mere wa ha asopanyin justice e wa ha sanso ena hye no nso se minister BJ e wa ha
Kwame Asare enso ewo ha ena Kwabra Kesi ewo ha babi aduru ni de me dan me ho aba me ba e de hintasem ebro ene ehe ena sakidi ekọ ye wia ene tofe nkomo komo bia ye bidi efa nipa bia ho na wo se otie bi okay ima enko de emi wan wan okra no se do si bete ho na se do si abonani no ope bibidi ne se nipa no wodi wani twa na de na fo wadwenum aha eti korona kwaba yeja na ho te sei eja na dom ye ho ye pa bibi aboko de yakopon adom ya de rade ase last week na Sabrina wani abre was silent night eho kama sharon so se sa segment we no mizo ena asoyasin eye mizo ena 5G me ba cho eye anonia Courteous Marketing ena akofa e de aba na busuafo mizo no ye wono minu ye wo mango one no ena esanso wo miss fruit no na last week so obeka ya ma merito no boase esi yankasa de ye fa research awayem na wo bewie no behun se mizo no na wo no mo a neat me say wura franka waje kura je atuma omfa ni agro so ho na no Mr. Dapa boss anopa mi chiao ositofe drinks na manumbi na won say kura empanyim fie no sa ne ma we ni ani hye danyo but wonno mizo no a won say yes natural ehia say obi a wotie mi anopa bia no okopa drink we bi enom ebeboa wo ade ma mani gi say country na free buy no no kreni omo country omo ka no kre ompe ade a eye bone omo ho no ukoye bone kra ye be punish wo ho osi me ba cha obi bia da na kwan mu eye mizo enu danchen a ye sign so number no ye 0246 270221 0246 270221 ya twa to say o de offer number na obekiro ba bia obenya bia to sanso ena 5G no ade a wom pa eboayen guarana no na no ma eto no boase eka kire ye grapes ewom grapes fruit wom ginseng ena green tea eno na akeka bomu a aye 5G na wo hwe sedi sitie no a abusuafo onum a eboa pagya wa hoden enya hoden biara keke mesrew enye other drinks ni bia sebe ginseng na ewom no enye natural no a wo ya na wo bewie no na sanso di untrimu ne wo ha wo bre wo no we de eye ginseng a ahaban no ankasa nyankopon ye ya ginseng no wo mu no enomu na omo ede ye enti bomodin nanya 5G ni bi na nom kama na emwa wo de wuduru ho a no ma won saso say mami 5 0246 270 221 0246 270 221 bomodin say ubenya 5G ani mizo anom kobra bra ene himfa na ode fa e wo hintasemu bra me dikan akasa asem we say nimde ani sika e kabomu a ade a ensi wiase da no ene okay nimde ani sika kabomu a me de wo ko echichichichichichi okay eye afe apem hankron ene dumienu emu okay 1912 yes. Okay tofina we ana abra kwa menye sure say na me nana kure me nana menye sure say me nana kanso kure hu me nana na wakwose ne pa mo ma be wa ma amadu akono ma ba ne ya tewi anu ma ba David right 1912 there's actually pa about 111 years in here okay 111 years 1912 asembi si wiase okay na eyara hu sem ye pa eno na me pese yedi ehu enkomo ene
nipa dodo na ate story of Titanic ship no da so no Tofi sambre no wow na ship we na ebi ni wiase na ebi eni wiase okay ne kase ne tetrete enioma na ewom na ebi nsi wiase da eni nti na me sha se me ka se sika ene nimdie kabomu a ade a wiase hu bi da na esie na that time mpo a na technology ewo form no na se omutimi ye sa de we ya na chese enwanwa na ewiase nyina so epu behwe sa de we ya eye ship I see nsuo so a movie na onim ship we na efri UK Korea friend Southampton and echo US abrochimem New York City ship we started say a building 1909 okay 1909 inti ohwemu a omo de bear 3 years and a yes a ship we now say ade in fact for any ona opese ohu no say wonni TV a Facebook Sompa 93.1 ne kohwe sa enioma nan bi na esisi esoro ho no emu miensa eye te say the edibu kerosene gum ye fa ne say sa funnel no aha minim ni twi ba funnel no say funnel de nka ano no funere funnel nka beka funere ye na no ve funere aha nti sa funere no say we de wo hwa ka funere de nka ano no so but we no ano no ye fia but wo say ye sini trases a nti ano no ye tetrete no ship na se okay na eno na entutu efamu epue okay because wo ship na se a ye frɛ bi se coal bi anka jasrama bi sa ya packing bebre ne gu ho na ho so ye workers wo ha omo sa coal no e de gu ade num e de power machine no e ma etimi ko nanim on say that time na technology no nyan eni ho tisane mo we na omo use nti omo ye we na kese se be ya emframa no anase ntutu no betimi afam na fi apie nti juma na edie na on say the fourth one bi ka ho fourth one de na bibia mfam eno no on say 1 2 3 nti omo de fourth one ka ho se be ya ima me da se pa so de papa na ye no se be ya ebe ma ship no aye fe okay nti je say ship we on amount for asikafo akukudam na that day omo pese omo betina mu bi wow ona no wo sika pa there's a first day na e move no events 20 events 10th April okay 10th April 1912 10th April was a Wednesday wow yes na you kwada intasemampa 10th into 1 hour 2012 events 1912 calendar no go he 10th April 1912 na kwada wiase sikafo pa ene betina sa hyeman mu na onim na I say aeroplane your first class or yes and your second class okay and your third class it is all share picture that so ya womo mo soro pa and first class for no okay omo no mo akonya say omo timi ba bonte your veranda bi wo ho sa so omo ba na omo be hwe wiem your swimming pool wom your gym wom just say no man na wo now that time no yes that time yes our restaurant e was ayi mu mebo video bi a che wo dey manya bote video no be ba wo hu ni nyina so tina ye ship na ne boarding now nim say sika ye je that time no eba ene sika mu a $6,000 $6,000 first class that time no 1912 say ba ene sika mu a a mystery ampa $6,000 intasem enti we $6,000 to fe who needs count even dabi but ye omo ana yensu ye de no so ho ye third class for no no so e wo ho na omo na doso so swimming pool ni bi na beto so no omo na doso obviously ho na funti no omo na doso na to fe ship no ni tetre no say ye betimi atoa edan so be say 10 if it 3 ko 3 no say the ship no ye butu ni say di gina ho a ene edan ye to so 10 e be ye pe wow na say ewa na nipa sa day no efro sa hyeman eye 2224 2224 that day wow now nim yes I wo baby ho a
ɔmo gyina ɛyɛ soro kakra nti mo sɛ nsuo so no yɛwɔ iceberg sɛ ice block wa menka ne sa ice block ACC nsuo no saa nti wɔn na wɔgyina ɛsoro hɔ no wɔhwɛ sɛ 1 iceberg bia ni kwan no mu a ship no kwakɔ bom ɛna 2 sɛ ship bi nso so foforo bi ba nti ɛmɛ crash nti ɔmo na ɔmo dwuma ɔmo di ano no nti ɔmo yisu binoculars ɛmɛ fa ne sɛ telescope yeah but onim that day no na telescope ɔmo yisu ne ni hɔ sɛ hwan na de kɔto he sɛ hwan na de kɔto he na ɔmo hwehwɛ ɔmo hwehwɛ telescope no ɔmo hu but yes still na ɔmo so gyina hɔ a na ɔmo hwɛ na onim tɔfe ship no ɛkɔ da baako ɛdɛ ɛtɔ so mmienu ɛdɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛdɛ ɛtɔ so 9 4th day a yɛ 15th April 1912 asɛm bi si hyɛma no na ɛfiri Southampton ɛkɔ New York City ɛnso so ɛntimi ankɔdu hyɛma no ɛkɔ bɔɔ iceberg mu na anim hyɛma wei mmerɛ a ɔmo launch no ship captain no but if you nteni pa asɛm bi a ship captain no kaayɛ ɛna mbɛgyina so a mede bɛ afutu okay ship captain no say ship wei your friend the unsinkable ship mema enye ye sano kan asɛm ba ko kan kra say twa bibia so say not even God himself can sink this ship onya kokoduru kan sa yes oka kire abrantie bi a na Washington Times paper na sana na ne din tie on say ship na nkasa na ye no Ireland okay ene de ba Southampton nti ho na oka sa asɛm no ship no the captain na friend no Captain Smith or say not even God can sink this ship onim nipa adwin de na asɛm na oka na odika yes because ship na se no na o ma ye bibi ti say compartment ɛyɛ 16 ɛna na wase hɔ okay enti sɛ tokro baabi ɛbɔne sɛ tokro bi bɔne chip na se a compartment no baabi ɛbɔne yɛ na honko ana nsuo betimi akɔ entimi ntre nkɔ ada compartment okay so what I say enti na tese sinking entimi nsenke enso so ampa but ɛkɔbɔ iceberg no first compartment second third fourth fifth sixth one ne nyina yɛ ma afei na ahya ase na ɛkɔ the other compartment no so wow nti ship no hyɛ ase sɛ nti wo sɛ wohwɛ picture yɛ da so yɛ a on sɛ asɛ aslant saa ɛfa bia hɔ akɔhyɛ nsuo no ɛfa na akɔhyɛ nsuo mu yɛ baabi a na nsuo no akɔ nti waa tɔfe wɔn wɔ third class no wofi sɛ ɔmo fit ne sɛn dabi wɔn na ɔhyɛ manase a wɔyɛ workers a na ɔmo sako no gum na ɛpower de no wofi sɛ ɔmo fit ne sɛn dabi ship no nkora na nkora a wɔn yɛ bɛsɛ 6 wow emu 5 pɛ ɛne nya nkwa baako ɛnya nkwa esikafo a na ɔmo wɔ mu no dodoɔ na firi mu na ship we no so no yɛyɛ no before say you ship no yɛ na nipa 17 ɛna de ɔmo nkwa atwa so workers no yɛ build ship na nkasa nya nsuo so mpo no imam ba show the video no to so ni ho nkomo nipa 17 ɛna hwere ɔmo nkwa na onim ewiase no everything has a price bibia ebisi wo wiase bia na ɛwɔ price tofe ship no na wiye no hi ko nsuo na se on say ship no ememe no edi be 10 minutes ansa na efiri soro hɔ eba be hye eba be to ase nsuo ase wa imagine 10 minutes into hwa na kwan wa pa enti me ba show de ehwe no na wiye ni ima fa ship no to so beginning no na fe wi a enyi video no na ye hun face ship na wi ship we no ship we kama da so sei no na wi ye ene de very good imam da se so na afi na eba betu afri Southampton ena de wo onsani fa so no eno no kodo no wi ye na sa kodo wi emra 1912 esi ye no ọma ntimi ehunu ba bia wa 1980 ɛna ɔmotimi hwehwɛ hu sade we Sompa 93 nti wo hwɛ a ɔmode even nipa crowd sɛne ntimi ankɔ because emu wa ade a di 10 minutes ansa na ɛkɔtɔ hyɛma ɛfɛn sɛ nsuo ase na wotimi sɛ emu wa nti na nipa da sɛne ntimi nkɔ nti ship no on de ayɛ ɛsenken no ɛfa edi kan wura nsuo num ansa na ɛfa na aka no enso so ewura nsuo ntu sɛ nsuo no na enu onyi no
Atlantic Ocean ti mu onwunu pa nti nipa dodo no mu wuye ni nyinaa ye omo freezy nti obi a wakra fie se okwa aba esikafo a omo twi asika kese ekotena hyema wem pese omo nya experience hyema we etu no wona otire mu first na meka ho nipa more than 1,500 and I should have that day. Into on the 14th of April 1912 around 11:20 and a ball iceberg in him AM or PM anajo 11:20 in a ball iceberg in him 2 hours 40 minutes which is 15th you know 15th in a Monday no 2:40 thereabout na ship no asinke it's just 2 hours 40 minutes Adia you did 3 hours. I mean 3 years and a year, you know. I did just 2 hours 40 minutes as I say apparition. Nti we say so 1 to 2 work when year. Ubetimi afa kwan bi so e de anya wo ho. Enso so wahwe ase e kiti. Nti shipper or say e the unsinkable ship. Not even God can sink the ship, no. 4 days into the journey. Ship 90 man could do. Wow. Senanke wiase ye pebe bia ho ye safe pa na nke sa ship we mu Sompa 93.1 so ship na ndigina ship sinke nti wiase wona wonji nyamindi in fact wona mo na me ne mo kasa so wonji nyamindi a ade ba ko a me ka che won ne se hwe no wan kasa ntie nyame wo de wonji nyamindi no problem wonji nyamindi on kwa sorry no problem but enkasa nche entie nyankopon to fe won se ship ni mu obu. Yes. The ne was on a buye. Na apeja. Na apeja. Na sinke. Na sink. But you say a sink is when you it's unsinkable. Yeah. Not even God. Not even God can sink the ship. Captain can say Captain Smith. Okay. When captain no we nyankwa. There be on timi nyankwa. Ship no crew no. Do na nyankwa. Yes. Omano mu edwuma ship no. Ship na nkasa na ni capacity pa 3,340 or thereabout. But nipa 2,224 and a cool mu. Eno na I say. Eno na I say no. Okay. Emu 1,500 more than 1,500 should omonkwa. Innocent people. Enti wumi antutu yakwan ye tofe. Na mama yem fa nyame eni agro. Maka kiro me say won di nyame ndi a fine ye no ni asem. But enkasa ntia nyame ye woni bebre wa ha omo so dako ye beka omo asem omo nyina kasa tie nyame ene omo ni wiase bi mu nti the unsinkable ship a two free Southampton 10th April 1912 ko New York City no in fact na ship bi at that time na ship bi en sa kwantenten da yeah nti na this was going to be the first time okay nti omo mutumi nyina no omo be so omo ye part of history yeah and so indigena ntimi ankodu 4 days into the journey nanka aka bese na 7 days aka 3 days spend nanka 4 days into the journey hit iceberg e shase se esenke Saki me da se 3 days na kai no bibi yenim se nyame ba sakro na ye adwuma so mo me ensa kabom so mbe ye biribia yes e kire se sa nansa no yes ontimi ene omu nyina Saki masua de bi wa hanne maka nimrinchi tro dwombi se afidia na nka nipa tue sika kokohwe no yes afedi wo de ye hwe a enye yibim anopai ahinta semo a Saki dia abre we new segment a ehedwumadi a ye no kwasi ada no pam na anopai a wo se gume hwe yaka mamu hakora no entwa supoa se nsuo kituwa bi we abefa wo se captain no me jere se enka ship we nka be kwa akuduru but captain na sam no a okaye no eno na nyankopon kire o mu bibi se ono okasa obesei bibi a obesei I was here gumi in fact anopai no edu anajo ase na ship ni ti o me fe fantastic I was for bra Facebook Sompa 93.1 wo de be for wani be hade se wo hwe TV ni so a ndi ahinta semo aye ka kira wo ne se ojejwentwie ne se na koma mu se nyankopon bi eni ho ojejwentwie so
ɛyɛ gyimi nko a baako 1 million nti sɛ wosi nyankopɔn ni hɔ a ɛte sɛ yɛaka gyimi saa 1 million ɛne ɛde ama wo mena na wo sɛ 1 million ne ɛde akyɛ wo ɛno ana no Tofi ade baako a ɛbɔ me hu baako no sɛ ship yɛsi no nipa bebree workers over 2000 ɛna ɛkɔyɛyɛ ɛmu 17 ɛna ɛwuyɛ okay ɛno nti no momeɛ ntoto yɛ akwan yie wate yeah adeɛ bi a yɛyɛ biara momeɛ ntoto yɛ anam yie ne yɛnhwɛ no yie because there's a price to pay for everything bibi a bɛyɛ biara no ɛho akatua ɛwɔ hɔ wei ɛyɛ hintasɛm kwamra didi ndi saki meda ase anɔpa yi awɔse na wama na gu me ma Mary 1 minute yesu ka asɛm bi na nkurɔfoɔ bu afu ɔsɛmde nansa ɛbɛdwiri asɔredan wei agu asɔredan na ɔmode mfie bebree asi no ɔsɛmde nansa ɛbɛdwiri agu na kyerɛ sɛ nyankopɔn na yɛka n'asɛm no ɔtumi yɛ biribiara ɔtumi yɛ nti woyɛ nipa te asase so enyi nyame akyinye ɛwɔ bibia positively or negatively sɛ nyame so obeye bibia ma na wogye akyinye o doubt sɛ ti we betimi ayi te sɛ bibia nyankopɔn fam de bibia etimi ma Mary na wote ne nka no ɛno na me wo me ankasa me nua ɔmanhene wadubuache Liberty Conference na me wase ɛno afutu ode ma ɔmono no sɛ jinyankopon di sɛ nyame ka so obeye biribia eni ni chim obeye yes as open justice okay 1 minute okay we are say ade a me ye hu ne sɛ ɛyɛ wo mo a wo madwene mu abi pa no na wo nhye da nyame ni sɛ nyame ma obi aho fɛ pa na ne ho fɛ pa won sɛ na de bu na ɛba fam nyame ma obi nim de kɔsoro pa na adwene mu no yae ne sɛ ɔya kyɛn obi anti na ɔde sisi nyame asab no abrante ne kan am sɛ free hall kro no ɔmo nso ɛyɛ engineers ne captain te sɛ ɔno ya ɔmo benya kwanya ɔbra ya yɛ bibi kɛse bi ɔmo di animu saa no ebetu ɔmo ho afo ama ɔmo ahwɛ ɔmo kasa yi ayɛ ne nyame ebie yɛ nim die mu yɛ kɔ school ne esua ne emasua sɛ nyame yɛ adom na enipa ya kan ɔmo abom ya wo ɔmo bom nyame ma onim die na atumi de pae ɔmo mu a ma na nyɛ wadwen sɛ yɛ wa enye nyame a untumi nya saa nim die no a ɔde ba yɛ saa nti ba bia nyame de yɛn kuro bia no yɛn kɔ so nyini sɛ nyame wɔ hɔ na nim die enye wiase awie nim die enye wiase awie me da se minister papa 1 minute obroni say every beginning has an end and every end is a new beginning. Ose ade bia wa hyase bia no wa wieye na ade bia wieye nso ye ade bia hyase na ye kan wieye asem a ya na mebusa se wa wieye no ebe wieye se eye papa ana se eye bone wohwe eniema eye niema fefede a enema me bi ko na gudie mu ene ne jewelries ne necklaces mu a niema oto no be 10 years ago and na untimi fanya hwe biem enti sɛ yɛhwɛ a yɛn value nipa mom dan sɛ be value eniema a yɛntimi fanya hwe ya ɛwɔ expiry date kakra metimi aka no anɔpa ya no okay anɔpa masua de o no kresa hinta sɛ mbɛ yɛ nneema wɔ issue yi so sɛ de mate ɛho abakɔsɛm no ɛnɛ ayɛ me foforo na adisua enya firi mu no kyerɛ sɛ wa wo hwɛ yɛ no ewiase ade bia ni hɔ a ɛfa enna wiye yes net ho no yes Facebook bia obenya sa story ahyase ne sɛ ne scenario ade no ebe ma wonya sa ha de yɛ nya bre benya wonya bre pa komu yi akusua bibi akusua de na obebu nyankopɔn papa kwabra Taki birthday ayibi ho na ye monitor wo free ho nti imawa ready ayenko birthdays Sompa 93.1 before that Tofi ene anka
Victory Outreach and Victory Mission Radio. Okay. Apostle Kofi Ajiku. Yes. Yeah. Kofi Ajiku one ne dom. Aya Sunday bia 7 p.m. ekopim 8 p.m. Okay. Fia. Omudi juma, omodan nyame kesiye edi. Ede tre. Sunday bia 7 p.m. to 8 p.m. But bibinti entimi maso. Yes, Kotoko ewo March nti omuntimi enye program nyamebua next week ede etiefo nyina no ye hyem bo se apostle ene dom ebeba abedi dwuma no se ne wo ye ne da na se ne maso ne mom ene na wotwe okay me da 7 to 8 pepepe okay na dwumadi no ahyase okay right nti yanko birthdays ni so Oba na ka mepe Mr. Kinsley ofori jima ede na nsa na oba idi aba ti se eno no ho a yemfa no nikai I'm saying I know menim say ima wo no enti say oka na eko na sister you beto so many information bia wo no ho nti o de yankomra o be hu ka chiri na de awa nti do fe ye yankomra e be sa ba be ye birthdays ni bi mi what's your friend Ellen girlfriend na wish no ho a friend Ellen dey aye bra no u chiri mu a e de asembe bra wo mu nti wo de no an so waka ne se ya na eko Ellen adobia ye be show happy birthday wata de ne me fe pa me fe na yesi nyakopon hira ena de amma we na no pay na sani a wo se gusu kama yi nyakopon nye enioma no kama saa wo abrabo mu mawo isi ama hu stars no 5 star ena wo belt nim nti nyakopon ma we 5 star future na fe wo so benyini embe panyimpa mfamwa o man Ghana ai nyakopon hira pa to fe me da se okay abusianfo ye batofin komo no so memfa sa akwanya we so na memma mabusuafo nyina ewo aduana nana poku wona woye aduana kontihene me papa wili ene abusuafo a mwaka me ankasa me so anim pon da fom ohun say yes abusuafo no mo fe ankasa me papa nua ba kan a panyi se one ne bokusua tafre oye kuntin hima ewo amantin so dem refer due wate nyankopon fa okra ensi nana amacha nyankopon ya adoma ya wada ebai na abusua ye betena se ewo amantin aduana na yedi me so na wotwe enti me gina me nuanum nyina na mu Stella ene abusuafo aka abinom ene omo etiase nyina se akonti himano no onu na hofe no ye de say itimi bibia na sanso ye duanafo enti so a nyame mfa okra ensie wankasa odihia but miswa meni no pa click pa ena oda form no enti so a say you will be bianka metumi aye amanka wasen aba enka meye nanso die nyame pe eno waye ti ya wada madofo no nyina no meboa me na nkodi na wotwe me na ewia ye hu hyehyɛ no mema abusuafo ni nyina ate eti abusuafo se de ofa ya drusuo no eye tofe enkomo ena ya drusuo ya dan ho aba Tofin komo. Enkoma emu ohwam, enkoma enwanwa. Dede. Sompa 93.1. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofin komo. Geges, mihia tofin komo. Wenti bia waye wo ho. Ede papa. Eno ena tofi ede brewo. Tofin komo so ede. Enti wodi ama. Okay, abusianfo sabre die. Yemfa seda kese emfa ema obiem. Tofin komo ebre ena aso no. Menka wo se dwumadie no wona asomase a mede tofin komo ebre o eye Comfort Extra Comfort Limited.
omo e the extra foam and extra mattress ena abega so your king size your double your single your student one me pacho na the woman say anopay CEO me chia wo ne wo yere any workers na adwuma for Mr. Yeboa marketing manager mo badwuma obi a yakamfo extra comfort mattress amani bia wakoto no odi adanse enye mattress ya oda so a abusuafo na amem komu ni bi o ena yenkoye ne baabi ne de aba na branding no so ye neat FO extra comfort limited omo mattress na omo de aba no me ba cho sese de enu na obi eto enti se utie mi anopaye na obetie Tofiakwa extra comfort limited omo mattress omo de aba no ena me comfort e de ama size bia ope se wo ye hotel se wo ye den enu an se number me de be ma we no frɛ wo mo o frɛ wo mo an obisa wo mo say ehemfa no menya bia to ana me pe order say se ne uton mattress e wo shop na we need extra comfort mattress abusuafo na wahaw ho ne bo no nso eye standard ye tonso unya Sompa so atwoma afrancho ye benfo ase number wo de be frɛ eye 0242 810 705 0242 810 705 anase 0203 868 664 0203 868 664 bomodin na frɛ extra comfort for kama na omo emeboawo mi wia meka silent night ho asem e de acho nemum aperitivo shenon so alcohol nim na Italian e de aba anigi sem ne say untini no emu asisi a emma kwan emma emoja ni afurusane a ede yade bebre wo no aperitivo ebe ya no Italy ne di free buy herbs for 0246 270 221 0246 270 221 na emwa kama ne to ano nso kama na ebebo anopai Sompa 3.1 Tofiakwa no watu din abusia anopai wening koma ya babidi abusia yima minim me di video bi ema wo se onsa tumi aka se nye sanso a ewo aki ho me di video bi ema no na abusia for video no me pesa me ka video no ho asem e de kire yima me san so e de ama wo last week na me nam babi a me nam no me hunade bi ehona me fa story we free ma mere me nam sa ana me hu se emwa mienu bi nam na on say ye wo obi wo ho ahu na hu se o me ye ntafo ahu se omo se omo color omo ti omo shape omo nim omo bibia se Sompa 3.1 na mi hunu adie bi eno na enei Tofiakwa yi mato ne din abusua na omo ye mo efre omo enkokọ ma Mary mo hwe Sompa TV no omo ye mienu yima se sound wo meboa okay ma min san miena yima emo sound no because me and him try into make a say chiri kakra okay abusha for one wasem ade amahu kokko ma time mi no a omo eyen emabom abusha for one wasem ade amahu kokko ma time mi no a omo eyen emabom okay kwa me dia mi hu ye ne say enkokko no mienu se aso omo nye ntafo a maame ba ko ne hwane omo
ana omumienu nyina butu kosua so ana omubutu kosua no so wie no omu nyina ahwane ana maamefo mienu no ayankoko mienu no di animu ana emma no aka afra ana omu di akire me hunu ya na me si fom am si dabi nyame pese o kan sembi ede kire matiefo ne mahwefo enu nti no ma me be pie sa de we so nti metwa na ma be kan ho asoma kire matiefo he anopai emmoa mienu aka omo ma bom na omo ye omo Sompa 3.1 anopai mi pese wo a utie mi wo abusua na wo hwe fia mu wom maamefo mienu a omadane atamfo e wo fie baako mu yafunu baako na wo wo mo yafunu no a ana wo tomu ewom se ebi badi kan kanea wo no kra de abroso a mfie mienu na fofora ba hwo emmoa mienu omo yankokɔ ahwane aka omo ma bom ana omo die animu na omo ma ne die akire anopa mi pese mi di abusua ho nkomo na tobo ase mi wie na mapamfo wie a obetem fom so a wo yase anopa se uye maame a okeka abusua tiribomu a unti na me ne odi sa nkomo yi hwa efie bebre jadam efie bebre ejadam anya hwe o ebia maame ba ko adwene ye ne se ne nua bi ma ayeyie maame ba ko bi nim se ne nua bi ma epeja oda ona me wutie me oda ona o anya hwe se na dwena odwene nyina ne kwan obefa so obebre sa ne nua no ma no ase ba akokɔ a wɔyɛ aboa na ne nyansa nu nipa de oni ni nua ka bom ɛyɛ wɔn ma barade na wo nipa wo yesa hwɛ maame nto me bo ase na me nhyɛ ase mfiri hamra ewiase abusua biara ɛwɔ kanifo enti ukwa abusua mu a yɛse abusua panyini abusua ni nyina wona da no ndi anopa yi me ne wo abusua panyina wutie me Tofin komo emu se ni a wona nanom ye ya ekyekere sa abusua no ayato ne din asona abusua no yato ne din agona abusua no yato ne din bretu abusua no yato ne din aduana abusua no a akwa ba bedru so no abusua panyini kwan a wafa so a o kyekere abusua no yewo abusua no mu mpanyimfo bi wo ho a ade efa no abro ani baye ati wo mu adentra wona nanom nsase a omugya no hodi ma abusua no mi bisa wo se omoye no sade wo abusua panyina na abusua no di wadi ade no wo ye sa no a enka wo obeto asase ene wura abusua bi mu kɔhɛ mpanyin se etire ni tire nka yankasa abontin so ni mefa nkonkodi ene wo betima nya abusua panyina akonya to opese wodi akonya no manipa foforo
nanso esesa na asɛe na edie adentia na asɛe ni bi eti abusuapanyin bɛfa nyansa kwan bia so agya konya na makwame ebe wie kyire no na abusuapanyin bɛka maamefoɔ ane anuanom tamo kyesa wayɛ takra wɔ gyam hyɛntamo na manso kase asɔre abusua mu na no na wanya maame a na dwene mu da hɔ a obetimi akɔgye bayie ni suman no di kum ni nuanom ma abusuapanyin wo ho ade awaye adentia sɛ wodi akonya no ma na asɛe a wɔne wo abusuapanyin nka mmom ntɔn saase ni but wo de ma Kwame de a Kwame bɛte waseɛ because yen ya ka amamu ha no sɛ wotɔn asase a location no abusuapanyin sign so wɔhene so sign so anopai video na me di kan yi kyerɛ wo no me pese to utirim na wo di tom sɛ enkokɔ a omo yɛ mmoa a wo kasa kyerɛ omo nte empo aka omo ma abomu a omo yɛ omo ba hwe wo abusuapanyin ene ye wo abusuapanyinfo bebre wo hɔ a sɛ asam to Mary ma emfa ne ho nemom sɛ ye amadua koma ne to wo mo de a eno de obenya ho adagye afro ho ka atutu ntuma aguso ahya ahenema obegyina kyire adentra because amadua koma de omu didi mani bidi omu yi sika ma no oho a wotimi fa phone no wa frɛ kofi usu emu odin o ofa se wo phone no ye momo o se an o so ofa me de bi ato so ama wo ye mi wo fa se we die manhia wo ankamawu na wo de ada mewu mpo me hyira wa ansa na mawu na wakeka na otirimu ayode enti se kobase amadua komakora ye bone a na asem si na ayia ba ne yesi yetena se aka asem a upa abusuapanyin na wuhu no na wonya abusuapanyin a woyɛ mafia odi ka from rantie ni bi no waka trom sa ya munye dede na me ntwa asem no so anopai se aboampa hunu se wo sa me ka me mabomu a abusuapanyin a wotie me anopai me ka kyerɛ wo sɛ sabe suade fira boy ho na abusua na emu titia no abusuapanyin no ka ho bi adenti na suma si bade otimi kodo asase ne suma ne yeye ba suma si bade odo asase ne so anya yie na suna bronko ade so do kononko isi fuba ani sali fuba omunyina anya fufuma ya waboa bi wo ho a omu yafunu ye baako nanso omu didi a na omu ye de ben pre ho entiti mu aba abusua no mu nyina da ayawo abusua panyini ndi anopai emwa nkoko tufo se ya moa but yakaya mabom ana omu di achi a ye ne omu namo a wo ya abusua panyina hwehwa asomdue sekere ka bone anim awa abusuam obi ba ya de na nya abusua panyini ka anopa mi se abusua ho asam na meka ebia na yanwie ne adan na opesa wodi ntitimudie ba
mimisa wo hwɛ ɛnɛ meka ne pain di akyerɛw hwɛ owura bi ne yɛfa ne Jesse Bible mu no wɔ ma kama saa owura ne ba ne David tie di o na ne manu mu no obia medi hene ba David ya no oye kuma nyame hyɛda yi no ama ne bedi hene wɔ abusua no mu hwɛ yewo obi wɔ abusua no mu a anɔpa yi wotie mi a nyame ayi wo afiri abusua no mu apagyaw nyame apagyaw didi ma wo nuanom bi ndi na ɔmo nso yɛ obusuani didi ma ɔmo bi ndi na ɔmo nso didi a ɛyɛ obi kura wɔ hɔ a ɛyɛ abusua no mu agyapadeɛ bi na onyaayɛ a ɔde fefɛ yɛ pagyaeɛ ewiase obiara so ne ti ne kra wɔde nam o mo nyina mo betimi adɔ asase baako nanso obi deɛ obi twa asen bi anopai sɛ nyame apagya wo abusua mu a epa ocho ti asem na me ka kire wo no didi ma onu abi ni wate etoda tene wo nsam mane mfiri wo nuanom so mane nko wo maame nuanom so enko papa nuanom so enko papa ma so wo bi aye tie ni ye me nka so wo ni bi akobokro no bara no pay abusua samu a me kan se enye brantie na efe ni Joseph no na Nyankopon pagya no ma no kodi Misri mo koye minister no eko wi akire ni nuanom aye no boni o wose me mfa boni ni ntua mo kada ba bia ma bedui e bia kama anton me a kama me pie 45 fie anka ne yire amfa me anto asemu ama man koda afiase anko kyerɛ da ya ase ama ya nyimi ama ma Pharaoh fi ama me kyerɛ da ya ase ama nkadne se wiase nyina pese beto aduane a agye mi Joseph me kyerɛ de yenton ma no moya me boni o se mo basa bo be pa aduane akwa akodi a me ma mo mfa nsapan ko da memma mu bi akwa akodi moya me boni de anopai umami tuufo aka kyerɛ wo sɛ onu ni nua woni ni free yafunu baako mu ayade ama ye ne yanti akwase wudidi a emma nua ne bi ni ayafutu bone enu otu umami no oye e kan se mambofo anase de mambofo good afedie umami na ka ma na tuutirim se ni nua no oye bayifo nti se wodi usika ma no a wade be yo meboa ntu kwa na de wo maame nko akɔhye dam no wayi ama no se wutie wa bakɔsɛm a ebi kwa du brebi wo maame gya ahokoye wo maame nuanom bi esɔw mu ene ebi kura wo maame nua no wawu kɔ ne ma wo hɔ minue se nyame ato nsɛm a didi ma wo mu bi ni na wo mu ye obusuani o anopai me se me ka kyerɛw sɛ hɛ ensuo ani moja sonso ye dem wate mpanyin se emoja emu du chensuo enti anopai woye mi busuani no asɛm a me ka kyerɛw ne sɛ Joseph amfa bɔne antua ni nuanom ka unia ba wo nkyɛn sɛ obepa aduane adi a wo bi ama no wai hwɛ abibifo ye brɛ o
deɛ nti nyankopɔn pagya wo abusua no mu no ɛne sɛ didi ma wo nuanom bi ne wate hwɛ nipa bebree wɔ hɔ a wotie me nyame ahyira wɔn kofie na kɔhwɛ ade sɛ maka kyerɛ sɛ medi me yɔnko sikani bi akyi ɛkɔɔ ne kurom me baeɛ me ne na anante biem fi sɛ mehu sɛ ɔyɛ useless saa me yɔnko no na wowura ne fie a ma Mary wanka nkyerɛ sɛ bra wontumi mma na biribi asi emergency me na wɔ sɛ me ne no kɔ na yɛkɔduru yɛ paa na abrantie ne maame frafuo mu ba ma Mary wiase awerɛho na maame ne hu ne ba no na wɔka kyerɛ ne sɛ na sɛ maka kyerɛ sɛ me dan nsuo tɔ a enwunu nsuo tɔ bere mu ne yɛbɛkɔ yi nsuo bɔ me saa na ma Mary sɛbe sɛ wokɔto so obi frafuo mu kura ba na nipa korɔ na ho ne die wɔ soro anaasɛ wɔ biribi a ne ntoma korɔ a wɔde kɔ afuo mu no wohunu sɛ maame yes na maame yɛhunu sɛ ne ba yɔnko aba na ɔkɔpɛ nsuo agu no ho me nananom wɔ sɛ mekɔpɛ nsuo kakra agu me ho na yɛkra sɛ yɛkɔ aba kyɛ sɛ maame kɔpɛ nsuo agu no ho no wafira ntoma because ne ba yɔnko ayɛ deɛ bɛn aba na ɔhwɛ maame ntoma ifira no a wotumi sɛ maame a ɔpɛ sɛ wɔfira ntoma ɛma ne ba adamfo ehunu sɛ wɔfira ntoma no nka ne government na ɔbɛkɔ akɔfa afira enso ma kɔhwɛ maame ntoma ifira no ba me yɔnko yi sɛ ɔne ne yere hwɛ kentani korɔ na ɔfira ntoma na ne yere di kente na wagyegya na wa mu ne mantade a wɔmbɛhyɛ bisa ho sɛ ti abrante yire fi sɛ wɔ abusua anopa yi ti asɛm a meka kyerɛ wo no metam sɛ yɛbɛtumi aba sɛ na yɛ nwi asɛm a yɛkan sɛ nyankopɔn apagya wɔ abusua mu a ti sɛ Joseph a gyae wo maame afutu bɔne ne wo papa afutu bɔne na wɔde ma wo no na nya wo nko a wo nti na nyankopɔn hyira wo dabi me bawo enti wo nua ba wo kunu sɛ wo nua ba wo ahonkyerem na wo boa no na ayere na ayere because o ka kyerɛ wo yere no wo yere ka kyerɛ wo sɛ na ne kunu no wo ho yɛ den anya sa na wo yere ka kyerɛ wo because unim sɛ call na eba no ɛyɛ wo nua ba call wo yere di nani ehu ana obisa wo sɛ na wo sɛ de kwatito na so aka frɛ me o ha ma dwene kura dodo wo so wo yare wo pesika akɔ hospital na wo yere ka kyerɛ wo na ne he no wo yare sɛ ɛma no ɔmpɛ sɛ ɔm daadan wo a na ɔm de asɛm no afiri baabi wo bɛka sɛ ɔmfa ho adan wo nua ba ɔyare ɔse an ɔyare ne he mfa wo nua ba wei nso deɛ awarefo bi a na ɔmakɔ ware na wasan aka no pɔtɔ de akyerɛ wo ɛba sa wo sɛ bɛma na san mo wadwena sɛi an kontamfoɔ sɛbe agyimifoɔ no na sei ɔse krakye me dɛ me nyina adwene papa na yɛkora de yɛpɛ sika yɛkora yɛnya ɛnti wo sɛ afɛ dɛ wo nua no
ofra obiam kra wo mfa hwɛ bra mame nka no kra nkyerɛ wo kane na we ye me yire o but ye ni kane na we ye me nua ba oba betimi agya wo ne bema betimi agya wo ne basa ayire so bro so abusuani obeto se woda ho na mogya enwunu wa emogya be ka che ne se menua mogya na enwunu guo no anopai mi pese o ma wani ko abusua ho I'm telling you me kan okra de akere wa anopai ababa wa wanya kumpati baabi ka wonuanom a omo wakura ase na jai se da bia no watuka akwa na wonuanom wakura ase ne dimirika ne abaye sister abo mumie ka no to na munyi ayimre na ayre na ye den wo capacity a wo betumi aye bribi dia boa wonuanom omo ye obusuani me ba cho boa omo ton na omo ye wonua anopai abusua ho nkomo na me na wudie no ma me no mo a mama manso abeto mo ntem na mo akeka mo matira bom ena yesifia ma me kurati me ka kire ne baba ma se wo ba wo ka na agya no kuruti awo anya sa ai o ma mi we de udi sika be ma no a oh ma me fo no omo strategy me na me nka se mfa sika mo na ade sika be mo aya nyim firi wa ubotom aya gi firi obi botom sa na Ghana sika ho na ye ne dia anopai me pese usua Joseph Suban se nyame pegya wa ha nyame pegya Abraham no ose me nko amenko bede me wo fa ase lot abeka me ho akọ ekoduru babia manso kase besi lot dwanhwefo ane ne mo ahwefo ntam ne Abraham hwefo ntam no Abraham a woya panyini se ei dabi minuane ho me ba ne ho ye mogya hwe na wa ma omo ahwefo ne me mo ahwefo antete ye ntam okay se wati ase se obete wo ho kura no a asase na ebi na da ha no me na me ye panyi minyi bi wo ayi bi ekoduru babia Sodom kura omu yiye oman bi beto ahye omu so no Abraham boaboa ne nkrofo ano ekokoye adantia efrise na ne mogya lot atikuro no anopai mi tufu se mogya mudu chensuo hwe enya metia fidi kase yesu na medwa manum minuanom nim sei me obi a di betumi no meyo na no minua baba akofre me ka na mani atata ni su sada na mini bi bara wasa akwasi me yare meko ayarsabia me de kono to so na misu mesi me ni bi kura me pabosia ma de akọ dimi obi a oba me sa wo ye me ba sa wo ye me yire sa wo ye hwan me ni mabusua de untimi ma yentem Sompa 93.1 yes untimi ma yentem a kire se sika ne 100 Ghana cedis a me nua ba ho kire no a me yire memo 50 cedis memo no 50 cedis because no bit me jama wade na bedru brebi
yade kura betima ka wato ho ama oba wo ne otia na ba ma wo ne otie wadwane agya ho na ne otie yi ase kura wo gye nchia no ne yese ne pe abusiafo anope masem nyina me pese meka ene say hwe wabusua yi me dada bia me kan bonsam wo niema bia wo de ahyehye ye tirimu a enu na epira ye ewiase nya obi a na benya sika o anopa yi utie me wenya position wenya adwuma bi mu akɔhye opportunity wo ho ema unua why say umpe bibi ma no because akanfo akama na tutrim say ai unua kra de etoda na ma ne ben wa adwuma na ho awan ai ebi te saa ba nyu mu nyina so na te saa abusiafo ne tre nka yesi abonte so fo be fa nkodi na me no tiwei sama bi adwuma na adwuma ye fo obo me ho pose ye be kume ye be poison me a se me nuan ewo mu a anya hwe moja be ka che ne se da bi ma unua lai nya sa ye bi kuno ma me fa wo nsi na me mpanyin fo mra mu hwe maame a wonso tifi na wakɔgye bayi Sompa 93.1 na wode sai wonua no mma anopa nyame betua wo ka me ba cho ti asema me ka kire wo no ana so panyi obu ofu se me kan sa ai sa so panyi ani mu nyame fe me say se wo tie abusuamu na wo ye be ma tie abusuamu ye bayi bonsam atunuro ede sai abusuanu mu mema wo be pransa na wawu I'm telling you upa sama mi kan tie niye because kwanya wo di abusua no faso no eye obi na chichire abusua no se oye sa enka wo unya abusua no mu megina etoda kura wo hene keke bia obi akodi no abusua no mu ntino opese wo sei ni nuanom no oda no mo sabe agimifo na kwanya no a wote so no obi na efiri so na obetena so enti anopai obi biara wo abusua na wonyina abusua no ho na wakotu bayie wakɔgye aduro kura honhomone ade sai ma ye wo abusua nim so omunya kunu pankɔ no nyame bayi wo so aka aban jayo na da nyame betua wo ka no wanim guase uhunu ba bi be hwira ba na wuwo so anya feda nanti sa ukura honhom bi kura adan na wonfa nsere nkoso ema wabusua di obi chikura ne sa yaboni nua bi din se yaba we waye yie o na nakoma ti because ankoye ne ma bi so a o manu e wabusua no mu no sabra boni bi no a wo bo no enu na nya nkwada no so sunsan so ama o mabrabo aka no ye wo nipa bi wo ho a owo abusuam ne botae owo abusuam se onye gie abusua no keke obesuo sika bi a wo abusuam de ama no de bebo akobo akohwibra na obeda yi Sompa 93.1 na abro no a wodie no ukasa hwan na wodi tia no enti anopai se obi tie me na wo abusua na abusua wo no waji bayie
wagye tumi bɔne bi ɛna wode sɛe abusua no a Nyankopɔn ɛne wo bi ka wakatu eba aden na wo abusua no maybe sa wo nti wasisi dan won kran sisi dan wo kumase no abusua fie no a ebugo no because wo maame aka cho say ukokosi a obewu me boa enti aye ba ukuro mu a aya wode wonam fofo ekotena the next town no ayo ofe na ba yesu obeku a efa woni se okosi dan anopai afutu sama me de ma wono no aya busua ho asam ne yeka wonim hwe no gitum se enye de unni ne wo sia wo no nko ana ye obusuani o maami wo nua o papa e wo nua ada na won kai wo mo so me wo obusuafo maybe sa wo adena unua ho ba asem a abusua kro no amu uguhire maybe sa wo adena ugu hu hire ama mansa ho metie menua no ba no wo ha no yesi asem se na ato no ekwa ma wo ka se sa nipa na nyame apagya no yeso akwaji sikaduro jibi ma wo mane enam se jibi ma wo mane na godu kura no obia na yede ma no eyeye me pesa asem wo enso meka sa wo ya abusua panyini wo wa abusua num no mo hu se abusua no wo gold a abusua no nko antena se sika no mponi bi ma abusua obia bawate na ntama nko a wo ma enye yie na ediduabɔ ne nam ene nnome ne nam enu nti na abusua bi wo hɔ a godu bi a maami bi tam ye abusua panyi bi tam ye de ma wono ne sefo ya na omu yeye ene wua so na omu nja abusuafo ade biara a eye abusua japade no mo ma ba akofo ntafre ho afutu a me de ma wo ne no ade biara ye abusua na japade no monhwe na maame ba ko ya mu manko antafre ho monhwe na ma bemma bia ba wo fie ho no nko ama ntafre ho na obiara wo abusua no mu no atafre bia eyeye na munya abusua mu yimu abusua panyi betena se a na wa hya da frekuo bi no omudi nkomo ne nua ba bi ba na wa gya nkomo ne die na ya abusua panyi papa abusua panyi na otimi sori anopa ko ka kire nua ba ko se enem te se mansan ka ho asem mo me de hwe ni ye na wo ya abusua ni papa mete wase wabusua no obi aye bribie tiawo wo de sika bi kura ma no wadi ba ka kire ni say uyi eyonti me di we ma wo fa kokoye de ebeboa wo nso ade ya se busua ni be ha na ni di a kire wo na de wuye bia wo sa wo de wano si abusua for me de man wasi wa ha me for sidama silent night guest house and event center CEO one oba Lydia ene akua ene workers amo ho
nyankopɔn nhyira mo. Last week yenya kwanya ewura rooms no omo nhyɛ ase afei no ombe hyɛ ase na wura hɔ a level no ɛkyɛn aburukyire deɛ because ɛyɛ European standard. O breakfast no yɛde bɛbrɛw bra wo bed so jacuzzi no is serious. Na unya pie event center hɔ no a environment na nkasa na akua popo ne nsa no obo canteen hɔ na ukoto na no ye papa bi ye wie show no na papa bi be o se Tofi banku na ade kyerɛ me wɔ haban mu nti na mbae papa bi hu so one na yire ne ma omo sankwan me kote ba bi hu so boniti wo se yes Tofi an kyerɛ me ba bi bɔne enti ene ya wo kɔ asɔre wo pon a for wani kyerɛ nyankyerɛ ne ase road no so after police station ano o left Ubo says Silent Night Guest House and Event Center ewo ho. Number ni 0596 103 338 0596 103 338 0540 942 916 0540 942 916 ubetimi a oda aduane bi na ubedru ho no bibia ye wo conference hall so ho a ubetimi no workers akwakoye meetings ewo ho the fe I was here for my main car was a bombarding so do any ebe kire nyankyere ne ase after police station na no omo ewo left wo the officer number ya obehu ba bia wo de wani ebe kire omo na extra comfort foams omo na eso masema me de Tofi nkomo yi ebrewo abusua nkomo ene yedi azobani Tofi tia edasi announcement bi wo ho ne me pesa wo ye mame next week okay mate ene mame ntio edasi Tofi mame nchia me mame boahema oti ehwa adwa na chi ho okay okwa asore wo SDA no a wo ehwa nuamu ho no me mame ma se wa me mame se wa ya na wo kan ya na no nya se wa okay won se yeso ye wo mame se wa bi wo ho ma se wa na otra welfare fo no ma ha good ono ye mame se wa we ye boahema okay ma boahema me chia o Tofi and I just I will share tea for no boss say next week send it be our beba I bet was because me did say and now I'm 30 minutes cry and so on I was an answer so money abre but once a man can panel see ubia so you have 10 minutes cry so be so no hey cha case na case you I will share that share omo bomber okay omo tears yes next week okay na nanka ye jabi ama wo mo pa agise mu jabi next week no ye be hwe abusua no ne other part okay nti we part 1 me da ase na ya hwe part 2 no yeah Tofi me da ase Tofi nyame na e hya ase akekere abusua okay because are na nyame ebo ade no nka obo be ma ba kono amfa ne ma na wo ho no enya no na o ma akwan ma ebi be keka ho na abusua to aso abedru na ba Tofi ade ba akwan mu ni say ubie ni ho a nyame ma na kwan se ompa abusua opesu ofiri mu okay ade ba akwan o se ye hye no nso so ubie ni ho a nyame ma kwan se mia nkasa me paw se me pese me ko firi bretu abusua a ewo adwo so ana so na abusua a ewo abu akwa wo anya sa chance no nyame no na edu ko pie se sa nyame ni chisu dima nti nyame wo adwen ni trimupo bi a oma wo ko pie ha okay du we ko pie asa de onya trimupo se mebo nsu ato ha na me di nsuo ni bi asia ase na daache Ghana fo bibifo mbe yo mu nsuo fi yesa omunya nsuo no makire na mama o matu akwafo banko pe bi anu se nyame yes an hyehye no ni trimu po na odi nipa ni bi ekopie ba bia na senti a oyedo sa na amamra na nke bata busua kyekere ye ho no unfortunately abibifo ya say ye de pa ne say ya say no ne say
Ye de no de. Nanka enye me yere ne me manko a. Ye kyekire ye de no fa. Me wo fa. Wei me maame nua me papa nua ba. Saafo ni nyina ye nya sa abusua kasie bi. Ntika ne ane ewo nkuro nkuma mu no. Rakwa me se ekoba sa wo maame kura ni bia na wo yare ana wo tukwan na bibia si no oni hɔ a. On tai nhyada nya nkona mpi. Because o maame nua bi adwene wo ho. Ba mu oduane adi. Even ne wo sai kura wo betia wo. Ya onya wo maame onya wo papa e wo ho. Sa chances no ane enya ya nanka eboa ma enipa pi yensa ekwa ye ho ma obi atumi kae na nyonko no. Eno na bibifo ya breaki no. Na tofi ade ya na ye me ya ne say sa ade we ya say a omanyi ntumi nya bio no nso eye kristosom ana abesai sa ade. Asopan nyabotre. Tofi tra me ka say asopan nyabotre na ba wi akeka kwa die ebunum too much o. Tofi hwe me sa ade we even so ka say emfa the whole year enka ho asem a me wo different angles are every week nkemefa ho. Abusua as eno bibi ye nema ya say no pa no o ga ye bibi mem ha no me say ye nchichemu a wanhwe asa abusua hihye ya ye say no eno kwan is about 20 to 30%. Yeah, say bibi man nyame so ma say sa de no nyame so na abe say no minti o so ho nyame so na e ba ya ye ka kire won se ya benya abusua kasie bi ye nyame so na ye hye ase hye se bobo ba yie ewo nyamsum mu next week ye be kosa asem na ye bo ye maame nuanom na ye papa nom busuafo bi bayi na ye de hye o mutiri mu se wo be wale kra obi tumi power asorefo abusua de asorefo ye na busua koye oba ho ade na busua anka se wo ho no na o mote nchen obi be ware ne maame ne papa kra ni ne sofo ene ye bold na me ko maame aye bold se me kwa akogina se maame na family life committee say wo won sori mu etumi gi aware asi na so kwa ehwemu kokotranse ko gi aware ma na busuani bi ya bo okra maame ana papa o kai say mrante ti ase no handle case bi na lady ne te hale ka cha ni say wo so wani magu aso wani mu ne wai no mrante ya say wo wani mu na wa he ai wani mu no wa he say ade maami a wanyi san kwala na to ne yam bosome nko atete no amananya 20 years echi a wo hu se e fa be ma na wo ba na bibia ba maame ne papa akwala ne ntam no e ka se yaudie bi nti sei me mpene a na sofo gina ho na so panyin gina ho na family life committee bi gina ho e pushi ni se wanya nyanyame ta wachi omja ba mu ya nyeye na wa kan sem bia to omoto nchen na kokko wale na opa wale ewe kwa me mfa ayi asofo ewe wi ase nyina me gina ho mompai enye yie enti saa de no a ya sai no tofe nya se ya nhase ya nhihye ni yie na ya mfa ankosi ba bi esi a bibia ne ho e kese bibi man ye betumi akogina ba bi esese ekogina okay bible say kwadwofo kwotate ya nchen na kwan na su anyansa na de tofe say nipa a wo say wabusu akokọ nchen na kohwese na ewusi hyekyere ne ma na su anyansa wo mu tofe na o kan se maame no mko ya okopensu egu no ho no oba na ntumi efra no nya wan hwedwa ya okodwale mu no nana yeka wan hwedwa ya maame no kodwale nka won hwe ne ntoma pa ko hwe adwaye bi te say anano ye call silent night na nwa ye na ewo ho say Ose bathroom ye dia na ye nwa ye ho ya te da ma say wo da ye pe as opening bar de ko yo bo jai o ye jai ye go hwie go no alo ma yen ko yeah winning mama who say 9:18 as opening 2 minutes no we right and some year because we part 1 next week I mean fan sa I mean can dry nko na minya okay ko be na 15 nya wotre afen market and next week nya wotre we dia busi avoye some was next week part 2 part 2 beba number 5 I mean can dry nko asem okay to fehwe account for say
so obenya dwaye pedware a ohoro ne ho hwe adwaye a ye maame no ne papa no edwane mu wo akurase no tofe enye o egu animu ase egu se wasi dan pa atota sa akosi soro ato fom ede ahwehwe glass ato ano ede ahwehwe aboho na wudwale twitwi wo se kura wo hwe wanim na wo maame nan si na tie mu wo kurase dwale na sapo aka na tie wo wi a hohurum rade what ha se wo ye hwan nana jaja na mewra ho tofi wodwene ho a wonti aso ko hwe adwaye no maame ni wuramu a je se omo no ho ko hye tokurom na akora bi twamu afikira otumi hwe enema ye de ayadwa nchanse dada na abobbo ne tokuro didam na enuan bi apro ne asem ne ade a maame ni gina mu pa wo dwale maame na ko hwe ba bi a ne ba edwale kumase ne nkran monten so no Tofi komo so e de enti wodi ano ure Tofi maame fancy no ahwa ma no betara aso panyi me da adwaye nko a de medura akurase na me wera ho adwaye o pa maame asabi ohia se e kata na daja so pa ne ba bi a ya chia no ho pa de ne hye efi bi mu ya yeso ho no kopa ho ne die ko dwale akohohoro ne ho na ko he ba bi a wo tie ne ba bi a wo dwale nana next week my chef atie for any nyina ho bo because 15 points afena na release 2 teenager say ye what 13 egu ho na dey we ha boso me ni bewie abusia ya hyase ma Mary yo Tofi abusia kire etiefuo nyina me chia mabusuafo nyina mabusuafo amutie nyina me chia mo Tofi o hyase na na o ka maame numienu a mo free na ba akumu a omo nyina we ne mma nyame anim ni a ekoso wa afiefi eno a ene nyame etwa asamfoni na ede kire na onim samfoni na nso be Thursday as a Friday na me hwe bi of me mpe enkokọ ayeye ne fie ba mi kunu otie memse mempe nkokọ na nkokọ yen no ofie ho nkokọ bi nti mempe nkokọ ba abobobuo bi wo yi so ayem say ne hobby enti bie nkokọ no na nkokọ no ne omuma akokọ ba akwa wo ne mami ensa ena nkokọ na aka no ewo ho no membre minim so omo ye anuafo so ofa omo firi ho afiri hi o minim so omo ye anuafo ana so enti mi gina ho hwedi na obie epona se ubie kitchen puno esi anim wa enkokọ idi mirika ba ade na ombepe aduane enti emo ase na metugu honom se omo eni na me gina ho se me nyina ho hwade enkokọ na omo ya anuafo na baako awo na baako ne ma na aduane na egu ho no omo nyina ekwa akodi bie no unim se ne enkokọ nso udi aduane gu wa obia ebo modin se obetase dudu a obedie na ohwe obata na owomu no a oso a na ode amaneba oso na nkola ni free omo maame nchen na se omo kọ omo a aka no ho a na omo soso omo no omo soso omo kola nso omo so pebi adio but omo free omo maame na vicinity ni mo kọ ma na aka no nkokọ na aka no a na nkokọ na aka no soso nkwada no na omo asa adwane kọ omo maame oba omo kọ omo maame ho a oso a na ode ato omo ho oso a na ode ato omo ho na me say Emwa nsukra so said ya oken we mo omo kan omo ho bomo ba we nso so picture nyame twa kire me ne se omo ye abusua omo ye nkokọ a omo atena ho afa na nkwada ya adan na omo enhwe nkwada no nso bi omo nuane ma no nka omo nkwala ne ba mo nche mo so bia na nka mama nkwala no so ayede asuso bi ba omo so nkwada no wohwe sa die ya ewa abusua bebre mu se de ye ka no se owo ne maame nchen a ena ofili na mbom so kopie ni maame nua bi nchen a obekọ fie bi mu akola bi ne maame nua bi nete ne maame nua bi nete ne maame nua ne ye nete se hohwo bi chese obi a ofiri ba bi ba meanwhile moja ba akono ena ne ba ena aba wo nchen a wo ne nete
I was a ufan ka o man who ye or mo to say pepe to say sa moja na. I can forward bebu bi say usum bodia. Yes, sum kwadu. Because who nim da bodia ho be kwa atwe. Dabi. Bodia ho kwa atwe a ubebu kwadu papa. Kwadu ade. Because emre bi twemu bodia hwesa na kwadu na sa kwadu na ebunu no etime na pesie kontomre unya kontomre tetre no nkra no sa ne ma ne kra ya enya asam keto o nkai kra se wudi kwadu apesie ene body anso ne kwadu unse o mu gina ho a o mu nyina ayepe sa eyi no enti se emframa fa na enue ebubu na body ebubu gu a na ukwa afuo mu yekuani ukwa afuo mu a na ufe nnua de sum body na emabo na eye yi na yesum kwadu nso ye dai ebi ka ho because ne brebe ye dai ebeso enti se ne tofi oka abusua bia nyame na checheye de se nsori a ya chiche da bia me kam se nsori a yakoi nyame na edi group of people bia kogu ba bia odi sofo ba akwa ato ya no a oye dai ohweye enti ukwa asori bia mu asuban bia ebi wo mu bi suben bia ebi wo mu bi enti za o kase mi ja asori we ji se bia asori ni nya asori papa efi awrade na emom se suben ti na wu jai asori no akwa asori foforo dia na edwene ho pe ba bi na tena oba bi na ba bi anya de enyoe the free press bi ho no ko Pentecost e wo ho wo be hia bi nti sha ho den na tena ho so enti abusua bia mu nyame yi nipa bi ehye sira nipa bi abusua bi ni ho a nyame be ye sa abro no se onhyira obi wo mu da na tie enhyira na nyame de ehira na ne ye bone wo ho no enhyira na nyame de ehira no sister brother enye wo nko a wo dia enye wo nko a nti na nyame de sa de bibia ye de shaba ko bi nsa leader ye de shaba ko bi nsa a oye responsible a ne yemu ye na afei wa ye de wa cheche na so ade ni be di wo nsa no wama chese oye otirimu aye den amonamono amema wo ho so wama nyame anu ne ho se ode sa nhira ne ma ho wo kas ye 10 na so wo beko na busuam ne fie ni nuanom mma na omo hweso ankasa ne ohwehwe nyina ne se ye beba da bia bra da bia na se da bia ubeyi nam ama obi na ubetre ne kwan a ye fa so yi nam no de he eneye se nyame ahye wanuonyam a se de be ya anuonyam ne betre e wa abusua num nti ena wo odi firi ase efiri wa ne akotu eni nti se nyame de wasi gina bia a bo modern se ubetwa wani anopai ye chew se twa wani hwe wa abusua efie ho unuanom ma eno omo ba wo nchen ya nsoso omo na hwese odi obia besi baabi nyame adom wakwa akoye MP nyame adom wakoye adwuma bi mu panyini nyame adom eye opportunity kase eye den ya ebenifo a wo aban panifo ni ade ya ne ye kana wo anka obeye wabusua obehwe wabusua fo kane ansa ba je se omo ye mane tra so enti ni aye kane se ye momodin se nhira na nyame de ahira wo no gas na ebusu ofie ho a ebinum obre no je se wo waste nhira no wo bre sese esane eko obi ho na mame fancy ha baako wo yo ba na nyame aboa wo wakonya sikani bi aware wakonya be ma bia nanim onyam asomu hwe wabusua mu hwe bra nanka wani na ena nyame adom aware enti wanya obi asomu ta Abigail na se wokunu na wasomu no ne fiefo wo hwe ne maame wo hwe ne nua ba bi mu a ebra omo bre na waje be me ya boso na ontwa nani nhwe fie ontwa nani nhwe ne maame num ne nuanom na abre bia omo ba fie okra na wo pam wo mo amedwene sa de no ho amesi wo unye moja ni bi wo nka moja no ho hu se be ma ni fra busuo mo firi moja bi mu ofiri lai bi mu
enti wu na waba efie ho no waba aware na se no wu na wo be hwe nyame de sa de na hye wo nsa sa wo be boa be ma no na wa hwe na chi na ne entoyie no wa de atotoyie obi wa ni nua ba bi na breye ni nua ba bi ene breye ma ba bi a wa begina no wa begina wa ware oba ne kas mienu hwe kitchen oba ne tim wo nua ba no so wa ware nti sebe sade yedi kan ne obia ne benya aware pa nya obia ne be aware pa kra meka ne sebi owoska nya obia bia ne benya be ma owoska wo de abo ho safo hene se ono nso wokunu nti eni nti ni se nso wokunu no oboa no wankonya be ma owoska eno nkyere se ewo se otwa ne hwa a ohwe no so enti misra se wa ware be ma bi ni nua ba enam daade obre wo hiamwa bi pa ketekete a kabem ono nso wasi so wa abrabom na nso wasi no kwan se wo nua ba men eye bibia ma ni nua ba na wo bo hwene se wo nua ba men ede ni nua ba bi ba ko suku hwe no a na wo bu afu kokko apai sister wo yesa nyame oni ubedi esan se moja emu odu ofi moja bi mu enti moja na ofi mu na nyame ahira no na wo ubedi bie no hwe se na chiye ansana onso ubedi bia watu aso edi na ahye nyame din animu nyame ye be twa so wa ha points no go all ai asam kase ne akofa abakure yi mu o wabusua ho nkomo na yedi ene part 1 next week we dem Mr. to da na me retimi fi me ho ne abeka bibi foforo but next week dia Mr. Mo nyire me ne ensam ko ade we so because ye won sem kan ma mera sama o kan ya odi twa to a me ra ho pa yese nti ukunu eboa ni nuanom a na ye den kire se petre sa se be man be wu ama ajapade na abeye wo ne wo manko ade a eno ne wadwendwen ade ti wiase na mi bo na wo de wo so wu bia na bi kwa no wo ajabe ma no hey minister Olman ene I was me mama listeners and me viewers by 20 minutes because next week we will be a points one for ho next week you was asked asem we ask for part 2 Olman me da say na anope mafo because asem na e kanu emu ya ye kase ye kan nsem a ebe ko fele eja to fi mesro ma jango to fi ma me wa emu ya o mesro ye jango to fi ma me se kase ye passionate about issues emu ya anopay samfo aduamfo me chiamo ai eja machi fefo nyina eho ne minchi mechiamo na anopay na za o kro aso panyi jijo de masama minti na minita ne baba anopay minua kitwa bi eda fom na wa fafuru akonya accident efrena erama ade a mempe bi etie se oba anyem na wawu bra kwala no ma aduana busua ne nyina yakọ ewo sanfo aduam jama chifie ho wow e mamu nyina e ma ho yakọ na baba obi se family ho asem na ye ka no na kakra obroni kire mu wo say family no no definition o say where life begins and never ends. Wow. Ose babia abrabo hyase a enwie da. Na me yes small analysis bi because nyame adoma next week. Yeah. Ye de ano e betoa yasem no so. Hwe on say ose where life begins and never ends. E ho na wo share wa brabo ase na enwie da. Adentina obi wu a ne de na ba fie. Panimfo se kontunu hwan a nchia na eba
enti why wadwen say wo mafie no uwa Efa mana. Papa. Wo be wu. Na wa be ye burden ama abusia. Meanwhile, wa am abusia. Na papa me wo niam bi am person bobo so quick. E baby o ha me de me susu se de na niam si kro no. Yes, any technology ye no. Yes, sana papa. Ebeboa yese abusua te se kwaye edua bia woni sibre enti ebewe no akire ntitimu dada ene ye yusu saa ebewe mu ana abusua ekoso etitim dimpanifo saa bewe mu bi hwe ne ye ene no ye twetwenesness ni na papa ye hwe bibi se polygamous marriage bema wasisu a waware more than one sanima we edintitimu ebabusuam because ekwan ye fa so a wo ko fa oba bi be kan wo yere ho no o yere no kwana ne bonyo so enti automatically say oba no so san be wo a o mba no they become enemies ba ya tamfo edin pa say Africa ha obi ne kura entembetimi agosa entansi enti ye plan your life no sanima we nyina no e wo se ye hwe before I be build a family aba enne ohia ne ahokyere bebreba e koso no e ye abusua ntetimu okay ye wo krom ha abusua bi memfo mu din tudwa but edansie ho niema no moton enkabo mu nti sa abusua na pagya pa se ye bo adansie ho niema say nuanom no nko na edi say adwuma no yeah because onya no odini nua hura mu ba ko na shaase o badon enini makura anka na bede no do hura business mu dabi enti ye besere baba o kan se me na me de pa o yire de ye obetuma ka sa na o yire ni o badon tumi ka sa na unua ni da dabi enye yie da na anopai ye besere sana wani eni ho so e won titimudie na wo titi abusua no mu a anopai afutuo ye de ma wonti no ma wani mra ho so ye besere awofo nso say ye woman we should treat our wards and our children equally so wo do ba ko chan ba ko a onyini no hwe o ahoya bebam ene ye se twa na sinesini afe nso se ye siso no ye bobra yen hwe ya brabo yie because wo anhwe wa brabo yie na obi timi bone bra yie a envy ahoya no edin sem bebreba about last week me madam fubi ko ni fie na ninua nimpon a eye ne papa ba wa hu se madam fro na te ho na yete ho na no no mu di madam fo no ho nkomo to the extent say omo se ne kwase nyina say na asomasi no abe pake ka yesi ho ya na no mzo dabi o se on de afibi o sori ana o se saka ya pani fo de money mo ya ne kwase ampani bi nipa no so me nete enti maame na odi na tem kire no so no enim se owura e nati hoyi afi na maame ne ho apple no say na enti wo bra ti hoyi unhunu also enyo no sister me ba no sister ni di matem oye nipa fo pa afi de o divert asem na me hu dwire me pa se nipa ti hoyi timi di na tem na me so owura we de kakra nyame de adu we de o ma aka so waji skadro so enti ye besre hwe obi wo fasem okurampo ontimi mfrɛ omo enton sam frɛ omo man nkyɛn asa mesi munya bio na next week ye wonsam kan o munya botre olma ye fanse na mesi abusua ho asem mpese meka bebre enya sa me passionate me pon no me nya asem o de wo a utie me pa ni
mami misao mebisa wato next week ebedi ho nkomo wo fa se ben ena one Ghana cedi 3.1 akono ho e wo sukukum ade ba akoso a ya pa yese wawu no sa ofa se no kwaso na ebetwe ne ma ho ona bebere nkunwa ho nya ona betwe ene no nsam no ye di gu ho next week kwame Tofi ne de o say yam fa bi me points ne na me de ne 13 nti me cut rep hey zere na ma get when MC afo no kranya bi o mba abeka abusia sa na de ba no obi o bi awa asem ka obi awa asem ka tu de ba me nka me yen sampe mate kwa me na me nya de aka ne nto na nya me ya do a Tofi ade ba ko a ye wono wa abusua mu ne se abusua maame na ochichire abusua no ana se ode abusua ma no baaye okay binum ema etoto beto ema no ndem because hu maame bi a okoha na okodi nkomo we unia we onye no hu ni papa o maame ti sa amane a wo ofiri ha no abaha unia we onye no hu ni papa nti obekeka mutrabo mu anti mu benyini no na etoto dam ko tan abeda montan dada Tofi tamo Yesu Kristo oba asase so okay Bible wa say ankrofo di na chi wono mo ko sre no so tamo oje abodo numu abodo ne mpata na oda so ase no oka kire wo mo say omo ntena akuakuo en wode ma asuafo no so omo nche asuafo no edumiru en wode ma wo mo say omo nche senka Yesu no nko no abetimi ache yeah edi enti no wode ma asuafo no so omo nche obisa ho sa asem ne da okay so wodwene kwa akiri na yo bi a wodwene pa kwa akiri se nipa 5000 bia no nyame read 12 so mu fidi wo wow history me a hintasem because Yesu no wan ko betima che yeah ko so ko betima cha ma wo no betima command no obi a dia ne abesi nani na de sa wo mu kra no so ne se o ka kire wo mu se montena se akuakuo no na ya abusua no okay akuakuo no timo se montena se ba monsa ntena se akuo se nko baka zo okay montena se asuafo no monyena monche ma wo mu yeah ba se montena se akuakuo owi akuakuo no no se monye nipa 12 no na monche ma wo mu nti brasi kana nyame de adom no nyo ntia o de baby akwa me afan de na me nue se wa bi o yeah o ga se da bia na e be kan iska david enye da bia na o to ai e kan se tiro o to do say o to hwan da pa na yi sa david se Tofi se o dwindwin sanse on se ebinum kai bible a anase o kai book bi a o kai ne tra yeah on west ni wo mu no anase niam but o study bible ya word bi e wo mu bia dekora ne wo mu e wo meaning but this o to bu ase na wo ye ne kakra e no wate the bible pese o kire no ase e na wo de ba yan kase ya sitina mu kura na sa niam no e wo ho okay because say beginning once na wo kase obi wo ho a bla wo ye ne dan o yisikani yeah because bible can clear yeah ye wa sikafo ye wa hiafo ene ye wa agefo enipa me yensa na obo omudin nti kire se wo busua me nyankopon betimi de gefo bi abepiem okay nyankopon betimi de sikani bi abepiem saa nso na obetimi de hiani abepiem oso nya heaven abekọ oje bible din so mu bia wo mpe ya betu bia o complain na be da yiyi nti wo ye den kese ngi nyame beka so okay ma boys kafo nko ma baaje fo nko ne nkomu gu wiase ba nyame se wa bo hiani nso ye den afra Tofi me ka kire busua bia omo Ghana omo temene bla unua bi wo ho onye sika no man wa kono ho ka kire se bra anya nko a wo dia o nyame bo ye nyina na wo dia dom nti fa ye nso ye chefa ma ye ne nso ye mfa ni di na ba bia ma mete no anya o Tofi mami ka secret bi nchro 2011 ko mi krum Tofi mi ko hwe ba bia me maame a wo chem me wo me da me bomani ne nisuo satam so mi nika bre nsuo pa nyunugu maame abere wai so
me buy unim me di pasa boa no 2 years me boa sika ni nyina no man fa bi anto atade kra na me ko siesie ba bi mama me no e dai me sha enti se ne se me to na me nya de me de beto aduane adi a me gidi se sa ne man ka ho na e bi anyame why madoma me nya de me de beto aduane adi enti tofi de ye ka nyina ne se bra men tu wo busua ni ngu na maame na wo kyem wo no wonya bayifu o maame a wo mmadu o ma ba asase so men nwura wo mane ntem abusua pani a wotie abusuam asem ba mafa no kure ye adwuma na wodi no kure ma Kristo be shi woni monyam na wo be ye fe tofi mami maame fa 2 points ya ensia na enka 11 10 na aka no okay jalo ho mate nyankopon ya do abusianfo modi kan tuyam for da pese afi ye de ye adwuma mo sima be du no ma me pese me ne mo di nkomo na ene nsam na aba no ho metie ma wo se agumi ho se me hwe kwan ya binum edi abusua fa so a ho se anopa utie me na utiri mo den wo abusua so a ya hwe wate na omumom paipa ma wo da nyankopon ya adoma next week saki misro next week program we e kopa 2 na ba bia mpese ye de fa pa ye se mi hia moa na busua moa me na mi wuwie dia abusua de mbeje nsa na me adoma next week e ho na e be fa yes 0551931931 0548931931 yanko ahoma so hello Tofi ko paso di enkamo nka so yo me na last me ka town no wasa nyankopon hira so wodi so amaye dase afin so be jafoni nyina nyankopon hira mo moka se me nyina na kaka me de ka woni se oni pa da sani bia woti wi ase de so woni se wo ba wi ase a abusuan de hia wo kwan na ya je watena fie taso na obe free wi ase so abusuan de esai ja wo kwan ni ama ba bai enti yantutu abusuan ase na mestre se ye yire nom oba namba ka abusuan no ho a se de ba ye wo ho ade na abusuan de wo kabo mo ma ye ji wutu mo no o so fasa wo do no ka abusuan bom ba me nye abusuan de tem se de wo kan se kane no na we ye ni aba no ebi ne wi ase de mo na we de no ye me yire ne di wo wi ase te ye se mo ye yire nom mon ka abusuan mo mate nyankopon sama me ko na bi me da se oba na ja watwa so na obi aba bi hello Obaima. Mpacho, good morning. Good morning, my dear. Mpacho na hoye. Rade Adam. Mpacho, abusia de me what can I say? No offer. This is the decay one. Miss me was school no. Na school fee to why dem. Na me mama dem come over. That time, no, or your assistant headmaster, or secondary school, be a main person of body. The choir no of a catch me say, no, papa, and just force get your hair off at the men call me papa. Miss Julia, then tell me all from me, I know about and man, when you don't know of our, and she had the Robina care to come on. Now, the numb pound won't have 4 corner, lucky. Miss Kwame ko the meeting ya bodi aguna aztec ana me hu school bus ndam paho minim be bi o ko ko de no lucky minim se nya te no mo tete ne enya sa dan de minim e kwaya ka me fa so a me dru aguna enne no fe ne mai o mo fa ne nya free o nya ne o ko pension a ni fika ba ya na ni nya stroke last week ne yere the money funny no she say o su a wo say rather me ya say ma mo no fa ti bia we be di ne 1 week abusi obi am pese obeko enam kwan am go fa die fa ti se abusi ade misha lenso ya tem ene de maka so ma me ra hu kafra mo ma abusi ho hia mo ensam no egu ho ebeba why munya abotre hello
Master Tofiakwa ni. Care do gas oven. Pacho Swami police station nechi and gas oven papa no ego. And over Abuasuto, Dasco gas filling station oven so big go. Okay. Your mom open be ato pan no mama di bi wire so. No answer. Aha, that's when the first clinic so ye biem nti yare bi ha obiano. Na do ni atre ha overseas. Enkrum kro ni de bebre. Tofiakwa. Pacho mama ncha bedwafo nyina. Yo so. Na ene matume bo ase ahwe mase wati baba se go I say Sammy won't fair no be nam dia wo me bad na ma wo no jai wo fe that's a kin so no wo fe sa wa ware asa make kan sem bia mpacho e masaki ho ma Tofiakwa ene wa wura abusiam na ama ye ni ade pa na ade wabusiam eye edin a ye friend wofa no ne sremo munye very careful odin ewo abusiam a edin a friend wofa no ewo abusiam a ye mo sa ofa no din pa sa edin a friend ofa no ye mo omudin pa ne sremo uya mo ntwamani nhwafie kakra ani die mo pa saa de ne ehia o se opanyi bi ka no se o kɔ efia abusua ne fia wo the same thing o also abusua na eba eti mo nya careful eya de sua ye nyina ye nsua na mo a Master Tofiakwa so mate me da CP hello good morning Tofi good morning senior Try to say Radio Adumo Bema Binyamia Sibicha, Ibina, the Jafuni and the Chem. Okay. Then as soon as I can say, I couldn't look at Kasaya. Now you move the point, you move and come upon a home. Oh, yeah, I couldn't look at Kasaya. Oh, they can't friend. Now you move the common for the come upon a Mate. Oba abusiane be hia okwan. O kwa abusiane be ja okwan. He? Mame kan no krenkyere wo. Wo ye bema na to abusu atwene. Na da bia me yire. Me ma. Me yire. Me ma. E mobo abayi no wo wiase ansa no wawu no. I'm telling you. What am I too for? Abusia. Uja wo mo a waja asrade. Hello. Hello, Tofi. Bema. Hello, Tofi. Ma. Hello. Chomi woso. Tofi ma che. Ejo Bema na. Ampa chomi ka se fin na nigu, e fem pa kwasi. Nigu. Na nigu gambaga na nigu no fish. Okay, no fish okay. Mami nti osinia. Tofi mi ti o pa na de mo aka fem pa. Onse abusia atitimu wo ba ke saka hia. Onamwa dodika no yira do mo aka ni ayira. Yes. Kaka hia so dodika no ayira o mo aka ni na. Ayira. Obayira na dia igbo mu pa ne se maame a wo ba wo ma de nsia. Yo antimi anka o mo ammom. Ne dodika no am na hu so ne dika no. Obia kopedi obedie. Ye na nkope de medie. Efi ma ne fo no. Tofi, ni na lamba ka me kame se na kire we ye fam so. Okay. Ma una no ka ta no hai. Una number. Ba nyabotre. O number no send the twato. E pa 45. 45. Okay. I no afre me se no. Na ma ka ba busie mu dia pa. Ti ba se no. Puta se wo bo akura ntimi mo wa. Me wa cho eti producer a capture our number no why? Eti. Hello. Hello. Yes sir. Good morning. Hello. Good morning. Good morning, senior. Ozu maone so kakra o. Say yeah, my abano. You can't be free to one because it's funny who say, they are a decision and who here.
Jafadia will be near the mouth of Fakye. Now, Fanso, action of Fakye. No one is the Anyan now Cocoana is here another banking. And in China, to Fakye, you are Fakye. And so, why the way, Pia, shake, never. And see, or Fakye, young Wakana. Me da se Nyankopon shira. Hello. Hello, good morning. Good morning. Afumo yede. Radio Adumo senior. Na me shira mu program yi pa. Na machio yi pa. Na no kurashe. Abushawu ni bia. Yamfa onye hwi. Oh. No wa fa je for ni bi nso. So ne amisi ni omutie no. Mungu senka bia. Kamen memo mo ye yiti. Sa na wa kan ne no. Mo wo bia mo ye abushi aman. Mo hwe no mo nsa ma bi. Ami so. Okay. Mate, me da se. Unim. Next week, ma mere mon kai me na mi nwura baabi a. Eye obi wa abusua mu. Timi ko di ne boni bi. No wakwaje no me no de abeto abusua no so. Nyame adoma next week. Eho nyina ebe wura ho. Next week rather ha am bon. Hello, Baba. Good morning. Good morning, my dear. Papa Tofiakwa ni yana. Hey. Okay. Me ba try of a Tofik. Me ba try mo tumi na ka ba. Hello. Me ba try mi tie o mami. Me ba try ti mo ko de mama ka na Sompa. Fra. Me ya ho mi ti ni. Fra. Me se e ti ya go di to de mo kai se ya na ho pa. Me ti ni ni ya na ka mo ya ni. Monsieur le ministre, je vais vous dire jamais non fa. Non bien non comme bien mais c'est pas. Quand de ma face non. Non ma kuma ni de ma kwa kwa. Et me sama sa sai ta fa. Ça fa na fa ban te ban ni na. Ni ja on ni kan de ni na na ka ka na. A ta ya sa fa ma. Kafra, Mate, Moni, I'm ready. Hello. Hello. Sir. Hello. Hello. Me ba cho me wo so senior. Me ba cho. Good morning. Morning. Ka radio na wo nchen no man nko fom kra wa ni nkasa. Okay, good morning. Good morning. I'm sorry. Radio Adumo na unso e. Me ba cho se TV na wo hwa ma TV no nko fom wo bibi apesa wo kan me pese me tie o. Committee of Sompa no can say. I am a good man, you are for one. Aye. You are for one. You can say more part. A kid was in. So the back, that's the I will need them. The crown will need them. I do, yes, I need personal. Okay, Mate. Me fa di otwa to. Hello. No so enya dom. E no di agu abusia no no di enya dom. Eti me Sompa skata we di ayu e di. Mo nkoso na mo nkyerɛkyerɛ. Okay. Nembu yani. Mate, me da se abusia for akasima mienu. Me ntimi mfa call bia bim. Na nyame yadoma next week. Abusia part 2 ebeba. Mpanyimfo won nsem ka. Se wotie mi anopai. Se abusia ye oboni bia. 0244 80 96 41. 0244 80 96 41. 0266 30 37 33. 0266 30 37 33. Numbers mienu ino frɛ.
sɛ abusua yɛ obɔne a frɛ sɛ wo nso abusua yɛ biribi ama wɔyɛ papa frɛ 0244809641 Ima Owusu voice now you ready okay yenua Owusu asempe nipa producer o send the voice bi boss enye program normal program na wo yi o preaching and preaching na wo preach no ato nipa koma so papa especially me Owusu boss onim say me makoma edin pabet ensem no a wo kana no pawe no abubu makoma yes entity moon minim say ensem no a wo kana free o enye oni pedua ene free nyame nkonko na ikasa for mo straight me da se nyame hwa wo pa okay asempe nipa hia omo nyankopon ya adoma wo kene nwumre ai ewo asempe nipa so bra nonso eko nyasem ketwa because waka wo se nyankopon ya adoma ene etoato amu homachi no num kopim se no nsia bebo no obete omahene ya adubu achi food for thought owia no de ade achi bia to aso sports team no abudia bi ni team Jeff ni atapukunum ni omo maka enso edi bebreo ewia kase bonde onim se obetin dada premoto a donko ekono ano Rocky Junior be ball jom no me en sports be ba be take over no nine na edi na menim enso ebreo kopim se no nsia bebo na after 6 no tie news ni wi a na asempe nipa enso abetranse mama yeko taw 30 seconds next week buane ma no ye beba Sompa 93.1 nya ise te se kwaye no mama dua no enkeka mbo ho kakra na se dua no keka mbo ho a nka wiase nya ya o se nka wiase nya den kra se ebusua na ewom we so wem pone kakra ye pone ma ye ho a gidi se ebema ka aban kra ne ho beto no aban no ka ne ho beto no because yen ya abusua ne aban ka sori nso ho beto no kakra sorry agi abusua aboso no okay ne ma sorry agi abusua aboso se de next week ye be wura ho ye be hye da wura ho pa abusua ne de di kan na ye paw ye fie no na ame ye de ye ho akọ bossa eyi no na omo nso afa mate ye hwe ne ye asobanyi tofe ne ma se akodru bia ba ko bi ka kire no ho se pese sha ye friend say e sha se ye film so a ebe yi okay to bia kan kire no se mabusuan ba bia akodru no me pese e sha se ye e film so okay yenye ne ma yi kwame tofe de me kan se wo fa bi ana obusuan pani bi ti ho no wo ya de nya mesrew kono ho na de ne nkoka one nkoka ne sentiase anya adwuma wayo afamu de anye saa owu a o de ka bebre mu okay cause we bia wanhwe wantwa ofisi da wonya wu pe ye beka se na busuan fo we bia that time na wona ka abesu ya wo so okay nti o ye ya kono ne nkoka nsuro go bi o ayi suro dodo nti me na me kokan na obe mi se wonya ohwe abusuan ne nyame de yedie na bedua no so wonfa moa mo munyina mo ka ho bi nye ne manko a ena enye ne yire nko a nyame de abedum obi a yemfansi ada na o twese ne Sompa 93.1 mamintio yo aba meso kakra me kan se yesre mo amoye abaifo wo abusua mu no munyai ne menni pantimi mu abusua mesre mo abaigro na fede ye munyai ne ma ni pantimi hwefie mechia mabusua pani ye fro no ofa yawnimo okay ofa yawnimo o be kwa kensre ene adua na busua wo sanfo adua mina DJ Obolo Utek FM Obolo mechia ono pai oni mani bo me koro ma menchia Adus collections Adu crow from traffic light and say ba fine sport in change. What is he say? Wa be solve no problem. I do say me papa so solve no problem. I solve no problem. Rocky so no so wa ha. Ai papa adu nyame sha no o hwe suit ya e hye bia e free Adus collections. In fact, Jumadi so de wa siesie me ama me ho aye fe pa. Adu nyame sha o. Okay, I was here for
aha ene edi show no esi medin ene Tofiakwa nyame adoma anwumre no nsia kopem se no nso bobo no wana no ye be repeat show ya eye Tofi nkomo yi ba cho me de uja me ankasa me nua ba Esther Smith osi moko ochina awrade adoma ye be hia ewo dwumadi a wato ne din na menim so makrao